so ye pe gentleman ye pe be sia na no zenzen I can cry now walk at 30 Uncle Bob say the mob sound zero ye pe be yin so on page my I can na wa da no the man worry ye rabazam kuwa worry Akuma FM 87.9 Kumasi. Akuma FM 87.9 Kumasi. Ebusiafo nenso yamamwa aha yakoma 87.9 FM akoma mo nsam dwumadie ebre na aswe ene wuko erade e de achaye September ebobo so mene de toso ensia fimpino ene aduono amiensam dwumadie yi enamonua TV eso afei Rabi 1 TV o Sacrom TV ene Papa B TV Facebook live yedem ayakoma 87.9 YouTube Akoma FM 879 Adepa Information Center Edi Jumadie Yatum Ewo Kochi Big Love Radio Spain Afei OPD Radio Ghana Ewo UK Free FM Ewo Tachima Jumadie Wamo Ebie Edi Atum Akoma Musem Fan Club for ye chacha mo papa Empabo afo mo Atonsu Market en Chashronkom Ena yede Emma mo Ghana Radio Adesha mo London Wamo nyina etie yen Baby awo a wo hwe Jumadie en Chashronkom ena wiabre yede Emma ena so yaba akomabu sem dwumadie ena yade ebeso mo medi ade ama sewa sapo meni abadwafo nyina yaye ready ene wuko so yade dwumadie no eso mo bate nanakua koko enka Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa obapa akosua sikapa an obate nenka fei producer no eye Ishmael Haywood nana yawo ane beluchi adama wo hwe dwumadie no ewo Facebook akoma 87.9 ana YouTube Akoma 879 FM Jumadie nyina so channel so se esi yanka saye mame Marcos ena so ena ye nche honom ye be hyasie na ye nkomo twetwe no ye de ahyehye so obapa kwaba Pacho ye na bibia boko de nyame adom bibia boko wudin de sai Pacho me de comfort dako comfort to free hin e bai Pacho me wa kra okay ye nkran bro no bai ashaw my estate okay dia na donam me Pacho ne de me nam ye minkumafo intina mpacho me ba ha se okay bo me nkomo de na asie me pacho me hu me kunu no hu me wa kra ha se 87.9 inti one me start enante e ba wo hu me no onye adwuma inti me ye ne se meboa na kakran na oni ahu me kan so meboa na kakran ma na ho ato no mo onye adwuma ye ma ya tena ti meboa na me ni mabusuafo bia ba meboa be ma na ma ne ho beto no mo benya adwuma ye inti onye adwuma ye 3 months no me onya adwuma ye no na menyin se me wo ye 3 months na okokoye me ho ade ma ebusua na adwuma no san ese ibiem nti e ma ye be piem otakrade on na busuafo otakrade nti e ba takrade nti e ba takrade so nyama mu ye den kakran na osa benya adwuma ye nti adwuma na onya ye no egusu kakran nyame adom adwuma na ekoso kakran ena nkola be piem so be piem no me boa be menya adwuma sem bibia na me boa no nti ye benya sika kakra na mpo me che ne so mpe plot bi half plot mpa ye bibi kakra ye fancy so nti ahya so afa na adwen ma me ba chiro na adwen ma me na ye kope plot ti kakra na eja ye bibi kakra di si so na ye ko efie ti aware na me wa no so me nkuma afa no mpe ma me nya mo hwe bata mo mpe ma asam mo ndo mo nye me hwe nti ne mo no be ma no so ne be bibi a afa so bo ni nua na mama ne ono mo dwene ho me ka asam che no ko se asem ko bo me sisters mama ne no mbeka no adwom be ma me ansa na mafa nti afina se kasa eminu amba no kwasa mejeje wo so dodo misa awojeje me so sesere na awojeje me so ti afina wale no na afina ayi bibia wo ho ntokwa akaka bibia enye bufo kra ntokwa akasa de bia ona me ntokwa kra me ka se me enye bufo kra na ne buafu ti afa obeja mo fre ni so hwe mo fre nkola fo na be pia wale ni mu nti nkola fo no so nkola ni na mo ko school ombe ko school edam so me ka be ma ne se me ye japade me si fie ni adem mufrebe ko school edam so ombe didi edam so ne yan so dom ko she school de asa obetumi de wakɔ to school de school de bibia ni hobiem omu hweye mu omu school fees mu bibia me na metua me sua force me ye galam sei me se bibia maton bi se na be ya mofra no so omu sa be ko ma no afi be men edu me bia fesi kan twen me fifie ho na me fifie wo sei me ko toma de ba wo se wakɔ bo adwaman ebo medu fe be 6 so so we tutu ni ahya wo ni ogumi ne ma so abonten oba shawo ni tutu ni minyo mba nkwa se minja wo na mo wale foforo mfa ma me amis unya no ma se ja me ne ko jim fe busuafo nti fa me ko busuafo se da bi me do ko busuafo ho de a ejapade na ma ye no maka se minchem
minchem no fa wo de ma wo nti na me ye wo no wankasa na wo beko se kan twen ti e ma me bi call Port Harcourt Mintin police station e na mo frɛ be ma no na mo say na me na ye no fa me de ma me o so ne de umbie na no so we ja me ba ye du fi de o so we ja me ye ko ba bi o so nja me me hwɛ de ekoso na na fi na mintumi ayaya de enguase kromo obi anim se me de me odwamanfo ne ko asam no so enim me ko ha be me ni same o so me ni obi me ton ade so me ni obi gina odi nkomo kro se ma chew ahyewe ni e ba so to me ne me ko asesa mo fa ni na adwane akɔhye ne sister ba ko e fa ne kɔne o da mo fa na kɔma ne sister me ni me bi ankola ne wo ono me to kwanto kwa sa me hwe di ne me se no we de be ma ne to aduru enso me yawe de du be ble mo free ana se me na me yawe da ho a o se me gisika o se o charge me to so manini o je se obi a oni me tina me di yawo na me se no awale we de me ntumi fie na yeti mo no baby a yekotena ye no site for bembe ho ntin ko fisi dan ho mo de hwe balos drums nyama besi ho eja oba tan na me de afage na me de amarent papa hu ne tukokum me na me nsi fie na nkonfo fa hwe balo na de megum na kase e bia o je hu sika adi ene meji sika no me se me mfa ma na so sada so otwe sika na me dwane bo kwantuma na bo mo se me dwane fifie ho na me kopa baby koda de che so kopa baby koda so akɔbɔ adwaman koda bonten made achi takwa de so na busu afo bia no munua no me na wɔ nkran ha na ne mum ye den so man because of nkola nti na miniska bia so da mechi because bia me bia nkola no na se me de hwe nkola no nti ma me ye se me fra me wofa se me ntumi nware aware no biem nti won fra be ma no nti me depression ese sam ne ma free fie ho na me kwatena be bia fra global o ka sa nyina waka on fra be ma no be ma no oni dia na mpacho oni din mpacho odin aha fa ne din ya wosafo mpacho okay nti o fra ya wosafo ena o ka che ne so oba no so ntumi nware biem nti brafie ne de wo ne nka be ma ne so ne onko nti phone ho me wafa no mkasa wo phone so nti me so me hwe de me nkwa ho so hihia nti me ne mofra ne free ho me sesa me mani na adi mechi ne kotena ho dan ne kotena mu na nhye dan ye dan pepe bia ba so mu dwenti ene me nkwa nti me ne me ma ne kotena ho be 6 months na me kunu ba wo hwehwe mu a na obi hu ba bia mete oba ye so de bufo na e ba so ogene mba na baby a memete no nya baby papa ntonton bewe mofra no efini ono asini fie dan ne so so nkola no ebenya baby a den toje nkola na me se no mofra me wo ho no wo hwe mofra no utumi didi kuraja mofra no ba wo pam mofra no bo ha kura pa che se nya sam ketewa entimi tumi mfa mofra na mfa ma se fa mofra ne ko na me frɛ mo fa no bo na man mo fa se kone nkola no no wane mba ontumi ye mofra no bo ne fa mofra no ma no na me de amemere fe na me de nkola no ma be me kunu na me ode ne ko ye to ode ne ko ade chipe na me si ho na me kohwe mofra na setenam na me frɛ mba na me se mobile no so modidi o ma maduana o se an oye bibia ma mkola na se de ye na me suyo na me san koye ntanumre no krampo no try me ye nkwan gu silver mu na benku me ka bengu gu ashes na me de konkola no ho me de duane so ko papa ne dibi oni me agya no oni me ni ho so o dibi nti ye de nsan bibia koma no mo je nsan no bibia nti na bibia ni ye ntam but mofra no ho nti duane bia me de ko bia no me de kwa nkola no ye den oni nkola ni na dibi nti me wo ho na kra takra de ho na me se no me chi wo nkran ha awale na de me ko ho so papa na je nkola ne dia ene me na to tumi hwe mofra ne de me san bla mechi na me ba kra nti asasa na ne ama nko yie me ba ye no nti echi na benya adwuma ye ti benya adwuma ye no na mofra no me sene mofra no bibia me sene ma mofra no omu school fees bibia maduane di bibia o ma ye ndidi ye wana pa na me from na pa wi na numre ma ye ko school ma ya pon de bia me ne papa no so kasa papa no so me ne no yo bia ta yawe na se sunsum yawe ade na e ba ya attack e ba na so ko ton paibo asana no ho aton ti me na me boaboa na nti yawe ne na wo ho afi bia me fa samba ko be 5 times ana say 6 times o afim de e ba me a me mbobuso ni bia ma na me na chinchin paibo na yakoda play camp na no ho aton ba no no ho ton so so ne refi se ma ye bia ma no na o sa de na adwa koma ni nua no ba no mu di mani nti e ba sa no akra ha na me ba ye no me start se me ye adwuma no nti o ma no aso asan afre me kono me yawe na ba nti ofre me a na ma ebo sika na me de asene na ma chira so ko so fu Graham wo ana se mesi ho so ati nti onya ko pe na yawe na se eja so ko ne se de me ho ato me ko adwuma me se de nyame ase na me fa ne se be 4 months ni na ne yawe ne san ba ye biem no friends ko ne me yawe na ba satan nyame se enka no ko me so na me ho mfam na me da ho malaria bi attack me ti eni ne be hia no friend na me so me yawe o na mo sisi eni mani me de ma mo sika bi na fa to na nkora ne fan didi na fra wo sister na oben wo no wo sister na your friend ko no na oben wo pa frɛ no na ni mani me de ombra because me won kran me ka se me kra me yawe me de yawe me yawe so be ba be duru ho no kran so na me nim de ayi den bibia ya wo kran na nya ye wewe nti fra wo sister na oben wo no wo be so mu na wo so nkola no nko ho ansa na me ba na osuyo na ofre ne sister na fitia no pa ko se nim ne sister na mfa ko nti o wa na me so mfa ne sister na mama na me am frɛ no o mu so won pɛ ma asa but nim se me gya wawe ne de e bia wo do kakra be ba because me wo mu na no mo pɛ ma asa minti
me friend sister me din kan se me pa na che o de se ma ye ne boni bi mpa won fa nche me na ne bra na frɛ me so yare oda ho mo frɛ so wo me sere no fa mo frɛ nkɔ ne nche ma me na fa ne bra no so hospital na mpa ibo mpa fa no ntoma me tini nua no suo wate nti oduru ho mo frɛ ne hu na mo sate mo dwane so mo nkɔ mekuma no ho ne mekuma ne nkɔ because of be man na me akɔ asesa nkola na kɔ mekuma na ye mo fra na ya de dante mo fa no so mo nkɔ me san mo frɛ kasa fo so pa mo frɛ che ho na mo frɛ jutu no ne mekuma ikɔ na mekuma de papa ikoto mekunu kɔto prayer camp won so mo season fo ntina me ntene nka enti me fa no so no kɔto na nche bia na papa no ofiri mu mekunu firi mu ofiri mu no mekuma na ntumi amfrɛ me kɔne ukunu no wafiri mu mekuma ya nka nkyerɛ me tenant fo no mo rent da na mo frɛ no so ukunu afiri mu saa da ne de na meje me ho anje o mo se me ne agya yi so mo frɛ ne ntimi su de me ho totofo mu ye me ya nti me frɛ mekuma na me so ekuma yese mekunu afiri mu na eba ne sɛn mekuma se me de na hwa na ka kyerɛ o na me se tenant fo no bi na afrɛ ma bɔ mama ne me de minim ti me kwakɔhwɛ sɛ no kora no kate me twen ya no mfrɛ na me san frɛ me se kuma pacho me nti hwi yo no start to kasa no san kate na me so nyame ya do manim ya me yare de but me se me bɔ busu afa mane ne ye ba na me nkola me hwɛ mofra no so baby amofra no so wasetena baby omo wosisi a me kuma ne se ye hian me sister pen se me nton class emba woni ba mane ni ho biem den na o san ba be ye na me se sister kone mofra mi na me mark se be fa nkola yi ko ho ma me se papa ye firi mu class e wo se mmomode na me tum be hwɛ mofra no wo se emba ye hian wodi ye ne time ya be fa no abayie no eye me ya minkum on bedi na watwe no wankran ha o man frɛ man bɔ mama ne enso me force e ma me ne mebusuafo ekɔkɔkyea o mu da me kɔ mekuma ne hu mani ma mofra ne hu me mami o mu dim ne kam be ba me na mofra ne se ma ye ndidi ye kɔ me dim na me so okay mo to aduane wo nti en kɔ me kɔ pe bi ma mo nkɔ mo hu me akyɛ mofra di mechi ne mekuma ya suma ne ba be mu aba ko so on tete me se me de nkwa ne bi dwane ha me fa ha na me kuma yi ne ba ne de bike di mechi me fa ha odi mechi na me ba ne se ma hwe se o de bike tete yi odi echi na me se gya omo na me to bibia wie na me de nkola ne san koma me kuma na me san bae te ye ne time ne de ne me kuma no panyin ne de no en de ne o frɛ kone ye ne time ni ntibla me ko akra nya me nko me nya attack o ka mu ka me wu na me frɛ so for kwan so because na o ma hyehye me nim mo ba se me ba yi na ase ntam me fo na me frɛ me se me mbra frɛ so for no bomb pie o se me fa me san tonko so no bomb pie ma me na nyame ado metumi koy me duru ho pe me kuma panyin de no se waba na me se maba ya fi ye ni wie me se meje mu me o mo se mo fa nkola ne ma me ne no mo de mo fa ma me kina o ho na mo cheche mo fra no me kuma ba ko o fa ni baki o wa kra ha me ni me kunu stemi o sa fo tena me hu na ni mu da me ni me kuma ne da me first time me di hu me kuma ne wa ye na se me ni mu ne da me kuma na gye me baba ko on podi on pesa meti akola ne nka me hu ba bi akola ne te che se on pesa meti akola ne hu bibia me so me yam hyehye me ba me ensa na e kan ho ne de me kunu no ne papa me kunu ne papa wale mienu to wale mienu no ne step mother emba mpanyimfo no wona waje nkola mpanyimfo no te omo de omo wankran ho me te nkola ne nka saa side no de na me wale na me ni mo te ye na aso no me wo mo te omo de ma me te nkola ne nka ba me kuma na me kunu ni fi ma me ba akon papa ba akon saa group no won de wo mo mpɛ ma asɛm o ba akon agi me ba no wo mo mpɛ sɛ me te me ba ne nka ye na so me su so on fa ne number mpo ma me hu bia ba me be wo me kuma yi se on fa onni phone asɛn me kɔ no phone sɛ na me duadua ma na me nya ne number da one day na me friend me say kuma pese me hu be bia akola ne ti because nkola ni na me te om kan ba ko nko de me ntene kan nya me cha ne me ntene kan me srew ma me hwe be bia me be wo me kuma yi ka kyerɛ me sɛ ada ne me ma akola ne ho ntɔ me friend bi o be didi matam onu oni sa time no na wa ka te me enti Sunday na me san friend no so didi matam na o ka te me ntumi ankasa wo phone so ye me ya na me am send message me so your ba tiny video ye no me ne nje ho me ma mpo me ma na ma be ma no me uja wa we be ma no tete me firi o me de me makɔ be ma na ne san ba be sɛ obegye nkola no ma mpo me ma be ma no nkola no so me te om ka me no om kasa me sɛ no madam fo ni na me ni om number otakra de ho na me won kran so me sɛ ni ska de ma madam fo no number kra me tumi de ama no wa fra ma bi sɛ om antena na me sɛ ni ska e de ma om nkola ne bibia be hia bia me sɛ ni ti no sɛ wo ya ba me sɛ wo gye nkola firi me nsɛm ne ko a me ka bia on pɛ sɛ me hu bibia akola wo me ko me so ma me hu bibia akola wo ne me hu bibia akola wo chi anti pacho ba na me nam ni na pacho me nam sɛ me ba no nya me che nti na me nam me pese me saka me ba no me mbo am na me sanka me ba no baby owo bia mesra mo ade atwa to a wote wo ba ne nka eda ban pacho Sunday no wa mama ntene nka but ma me ne fa phone no e na odidi matem no kate me okay ba ma no wo hia no no na wo ye den wankasa no wanya mfie sɛn me hia na mo 19 na wo 19 no so wo mfie sɛn me hia no wo be 32 aja so chen wo mfie mu o chen wo bebre wo hyase no wo se aware na hyase no na unkuma afo no wo mo ni wani nhia
Womu nyina, womu dodo ayesen. Okay. Na wo hwa ade ntina na womu de wani hia. Na me hu ni say omu nua be ma no so na mo pɛ no mo pɛ na bla boy yes mo pɛ so oba bia betena na be ma no so na ye am say wo fa asesem to ware no omu so oba ben no omu pɛ Ono kwa na e be ma woda ma no. E ma na yesen. E ma na ye 4. E ma na ye 4. Okay. Na wo hwe nkumafo no ene ukunu na na e pani ana ona na e ketoa. Pacho ona e ka akire. Ona e ka akire kura o ka ne nua ma ne ho. Etu hia no a na wo 19 na ono so nya 30 something no na onware da. Me pacho da bi na onware da. Na onwo da. Da bi. Okay. O ka se asase na omo mpewa asem a ene ye ban ene nsem ban na omo ka eda na di kire wo a ma hu se aha nkumafo omo mpema asem. Okay. Me wo 3 months ni mo no. Anase me fa ne say me wo be 3 months ni mu na ahokyere ne baaye no ye din ka frame kumafo no bi obi ankasa ye ho ahokyere baaye no obi amfi ye e na papa no so me hu me fofo no yawe no me fra busuafo bi am say ne yawe ne tete yawe na makate me wona me dem say ni nuan mpe na asem no so po ka kire me say ni nuan ba mpe na asem ono anso kan say ni nuan ba na omo ni dode ma no bibisa wa ankasa wa na wo se nkumafo mpe wo wasem eti bibisa say the very first day a nkumafo ehu wo no ene ye be ni sube na omoda na di kire wa ma wotimi gina so ka say aha sister yi na omo mpema asem me pache me hu omo na me gya wa wa etu kwa mutimi hwe me ni kanche me hu mutimi bu me ni che mo hwe me ni kanche I say omo nsere omo te omo ni mame na me di hu sem kuma fa omo mpema asem omo mpewa asem pache be ma ne ye ho ade mpache eti wo ye ho ade no omo bai bada omo nipa mienu pe na bai wo mienu pe na bai pache na no wo fa ba ko na bai okay eti omo bai na omo ho keka na e hwa ete say eventually afede ya baji watum say ye po ye mpo ye bra na e wa na say omo bai na so na ye ni echi sa omo bai ye so so mu se mu da memefo na ba omo be hwa ade sana mi hu no okay okay enti eno na chi no na adwuma say ye ni ade na e bai be ma no ye adwuma bai no ye adwuma drug store okay na so ye adwuma bai me so na me ni obi na ye sata me ni obi na ye adwuma eduane adwuma na ade restaurant e wa Accra okay na amani a wo boy nyina no e kire se ase wo no kunu ntamo no na da bia ase gidie bi nhye da ni ho e ba no wo wafa be ma ne ba suspect e na wo twempena de na wo ye ma be ma no susu se wo ne tie na wo twempena wo na chi me pacho da no ye ne say so the first no ye no afam like many ba me ho so e de na wo ye jasa wo no kunu na tie wo so dia wakọ adwuma wa bedu fie de na wo ye a e ma be ma ne timi suspect wo se wo ye bibi wo na chi oh okay on na famu de no na opese de bia me da na asinka onya bi ma me no na be hu na kama ye mobo na te wo se menya bi ndi nti makasa me bom ho de a me force na me hu no me force no na adwen se be ma na eboa me na onim se wo ye adwuma onim se me ye adwuma pa na onim se me ye adwuma sana me hu no so hu se me ntete me nya tantantan me koba me hwe me mba nti na onim se e bia be ma na eboa be ma na hwe me nti no ita ye sana ma no me yoba yenim se de toda e ma yesuban bi esiti ekoba ne se ye ne ye kunumo ete na te bia bi se be madwuma sai e ba suban bia na ma da na di e bia me na me koba nti anopa no so de atama wo pe wa firifie wa bedu fie so a ade asa ye bi se wa wo ne obi ani nkyerkyeremu sabi na wo ye e na ma be ma ne hu se wo fa na chi ana se die na wo ye because me nyintu se na wo te ho kwa e na ma be ma ne timi boss suspect no me pacho me kunde me ne te no manfa na chi na me se nka no kure me tumi yes a because me ne tena na adwuma esai ne ye de mpaibo no nya foforo esai but na still na me don it na me ne te ho se na ye be ya mofra no so so bada che be fine but edum ribi no se kan twena de ne ba mu no na me hu se no emboa me nti no ne oye na me so me jan life the man no nti me so ye bibia na me mfi no me so la makoma chima ebia me fie chima ba be sis ma ba bedu me ba ye aduane me ne nkola me tima no ko so ndi na ebo me ne me ma ye de ne ye didi nti ono na odi hu se ebia se na oye na onim se metuma te ho na se menya adwen bi a twese de oye na office be ha me nti ha me bi mu no nim se bo menya be ma sana me hu no na wo ka se obeto se wo ni obi gina ho no ma wo se hwane hwana na ne omu gina ho a ese me ya adwuma na se me kuna beto se ni Ishmael gina ho a se we suspect bi anim hwana na ne omu gina ho za me pa chonche me kakra ne se emri bi me ka emri bi ko nsupa e bai na me koye nti no ma be ko no na e concrete no mo hye nti me ba be ko no me ye aduane me nua mu na me di bi man kra no mu di ye nti me ko ba ye na de ye wo ho no so na me se o mu fra no o mu di nkaye no de na me chema na be so na se me de ndro me so nti nkra ne didi ye na me dwale o mu na me so me dwale o mu ye me fa na sana bo be ye 6:30 to 7 nkra ne wura de mu di ago mu ni na deda na me sadia me se ko me de me ko nsupa fiti anopa be se enumre sadia me nkonkwo ye se menya me so menya aduane bi ato aba be di a
iti me pia bonte na me kono me fa ne say 7:30 to 8 me kono street station ho na me kuna dan for baako o twem no say eja yore na wo koyi na me so me ba beto no say eja we na me so eja no pempo asesa ne niama o ahye mu kotokuo mu say wo de ko ne sister kone ho akwa kosi wo ho no npo so ade akunu ye de anyo sa na onam kwa so ba me ne ba ma ni gina ho no ono awan ba me ogina chiri no hu ye no so mo hwe say me ye by this time wo jan kora no ko ofi no ogina bonte na obo na abobe say na bobe 7:30 to 8 le me fa ne sa obo adwaman ti mo hwe ne mo ndi madanse ne adwaman na obo ne bi ni o abonten street light gina ye so brother ne me kasa ti mi de me hu no na me to me duane na me ko ofi me ko wo se be bia wo free ba na okitaki ndi wako nkola no so no why site nti me lock it down no because nkola ne betu me pia bonten ana se obi betu me wura ho akofa akola bia menim ti me tupuno no mu na me koye ti me di wo no wo se ma ba se ma ne ma chew adwaman wa adwaman tutu ni ahyaw ni ho se ne de ma chew nti ne mo no no bia dan no se me nko ba bia me free ba me san koda na papa de na wo ye edwana me kota edwane kwan po eninie wa da for simesi na me ni gina ho brother minim ni dimu but na minim na onim ye wo ho nti na me ni gina ho boni bia nim one me ha me koyan na me se me ni be bia me ko one me koyan ma ne bona dwo be 11:30 to 12 na mo fani na de da na onya no wo ya mo so mo mesen yenko mo ma me atwa man na obo me no koma me nuamba na mo ma hwe mo no se sam mo fani shampa boa ona ka san so po shampa boa le din kola na fa ka ko ne sister ne nchen wo efre ba bi se windo ho ba bi din kola ko gu ne sister nchen afi me ntumi nda me yesi me di na chi so kita se kan se me temti na o se kan be prime ti me so make fa wo ma no kure da me so me fa wo ma so o se kan ba me so me wo ma no so be pra no nti ono so hu se me kita wo ma no na afro no so ntumi mbem nti ono kita dade na ye do kese no na ma chen kola no ko ti me gina hodin na me hwe because me ben na me suro na ma odin kola no ko ye nti ade chi anopa na me se no osan ba bi mo nante sa na odin kola no ko no nante ba bi no osan ba so be ne beto antokwa no so no osan ba twese kan na me se no we dey osan me ko police station na me call Minting police station na me call port na me so no kwa din kan case aba se me ma bo adwaman o kan ya me ma twe wo ma to no case na beto dada na o twe wo ma me pa cho me fa wo ma because on kita se kan ti me so me fa wo ma se so de se kan e betwa me dia me so me de be bo no enti no case ni wo ho enti no mo ye se mi ya wale fo enti mo de ekọ bebi o mo kan wale sem no ti commander bisa na se wo twese kan se wo be kun yere o se an enti mo ye se mo be jele no na me se me sa pa commandant me pa na chew me sere no me kun because nkola wo mto de jele ni don fanto enchance me so be sesa na stella enti no na adwaman na de bi o se me bo no ebi no o be kire wa bonten ko me hu so no obi di nkomo ko se wo bo adwaman ebi no na ya so ja nkomodi ai wonim sa wo kuno ampesa be ma no hia ne nyina sa na otwe kura kuratwe ne woni mo meboa nti se wo se wo kunu epe kuratwe a na wo ni nkrofo gina wo side na na wonya adwuma nti na wo ya ma na hye no na de huru ne bo na me pacho da bi na wo hya da se wo de huru ne bo okay na wo se be ma na nkasa wo hya no foforo no o ka kire wo se ne nua ma empe na asem wa ma ne ebom no wo se afa na wo kunu ade ne nua ma no na na fa dwene ho na kire san obi mpe ma asem de na msare ne ko fa dwene o mo mpe na asem but papa na nkasa no onti asem like me who said me saying right ontefo ono ne se ni namba mpena se but onya asem no be ko susu ho na samba na ya no ko susu ho chene nua ba o ebi o pese o ye bibi mama ya o ebi o pese me ya saadi e makone o se gas mpo no be fele mpo na be sampa na o pekasa pa opekasa na me bi ye class pese me ko fele gas na on ka che na wasa be ka che me sisters me class so me so me ma won so bidie bibi ti sesa to won se bibi na ono be hia na de a won ko kan che om se anwumre ko sa me yiri hia na me kan o de be ko no so me so de a no onko ka won ko ji permission ansa no ba bibi sa wa ankasa de a won ko ji permission ko chen de minim ba gas ne de okọ obeto to mama wa bibi a obeka to mo no mo se na adwen na ma fe cha bibia fe mfi mi biem sana mimi hu no mo se na o de o yere o jeje no so ne sana amanyama no ta ma o se na kuma fo no mo ni kunu pacho mo kunu na mo kunu mo fele gas ma mo penyini pan no oni kunu na ne efe ne kone no so ni kunu edwuma ase nye papa bia nti no no na ofo so ngakran ka no so do hwe sana mimi hu eto sha na wo kunu hwa wo ni nti na amankumafo ne mpɛ wasɛm no starting there papa ne de starting there na ɔhwɛ me starting there na ye me boa na na ju onye adwuma na me boa na onye adwuma ye na ma starting there na mama koma to me yam ta chi na fa na na ɔyɛ ma wa na mu akoma to yam o me pacho ne kasa mo ni bimpo na obusa na asempo oni bimpo a ha obesi ne wa kasa no okoba kra ye kra pa na okone diwe kakra bibi kakra na koma bo no ye kesi bia but kitu e bi kra me ni tumi so na me so onya bia obeye kesi anase ye japade obabi nti but edu mi bi kra obusa na obeye ye wo na ti say nya sam kitu a eti papa ne yare no na de yare na ase e ba obi antimi nyina ni mu agi se prayer camp no na yare be na e wona so sa no okay me pacho no kire me say tama onhu me ye no odi nka kofo ba bi
na oba no ye finsu ase mame wata fo mba ni bi no no fa no nti no wanware oba no osise ne gam oba no ekese no nti ade no de chimechi makọ hospital ni sika ni na asante hu me no na osere me se me mbo na no ho nto no nti me so me boa no se me boa se mehwe ema no ho ato ne kwan bia so mma ya tena nti na sa yawe na ne kitekite ne ma ne po gya ye te koye ba ne sister the store bi koma no emri bi ahoche ba ne sister the store dan bi ma no na sa yawe ne me sure say na efri ho store dan ne stand ma na bibia nsan nim ya bata kwa de foforo no bibia ni store dan nim store de ma no na o say ono anje no fa ngbo ne bra nti ya ne ko sese store no mu ye ko painting mu ye ko bo chefs bibia na start ye tonton room kakra store ne be ye kase ni nua ba ne so original sa fe me je store no no se o menua no ma me ba ko papa ba ko o de store ma me ade na ye ya wo so woje me so me ntua rent me so me fa store no ma te ko ye no ni nua ne ntam akasakasa nti e ko ba sa no edu me bi no afi de yawe ne ba ye ko ba bia o mo se yawe ne so firi ho ne kura de yawe ni front on fa ne sister kini koma no nti o de kini koma ne sister bag or this kini command ne sister into the kini command ne sister no afi de o ne so de ndru no gu rubber mu no de cost stations na afi oton e o kan ho sana ekoye bae okay nti ano ne yare ana e ba na oye den na o se na koma na mo hihye no yudie mo hihye no odidi ana ofe ti ebia aduane pontumi ndem na me tete aduane me hye na no na me krokro no ti ewia na me de na ekoye bo ampa bo na me de ne be kwa na me de na ko prayer camp no ko to be fasting 1 week na me de beta na cha sana na me ye bo na kakra eti mo fa kire na mo ko hu se yare no efre ne sister na o ma ne store no nyina achi no na na o sade na adwe ma ne nua ma no a na oni omo fa sa adwen no okay enkra na ye ko ma asem kra dodo sen ehu asem ne ye kan mpacho mo ye 4 enkra na ye 9 okay de wanyina nya sen na de osanso anya sen mpacho ne wanyi nya 14 ana keto anso anya sen na na oto sumi ne no 12 enso 12 na oto sumi ensa na 10 okay last born no 9 9 mpacho okay nti de ahe na wo se chinchina wo nte ne nkan nti wo pese wo kwaje ne mpacho de kofinya meche Samuel ono na epani ana keto a mpacho ono oto sumi ensa but ono no honyam ya ketenkete nti ono beka so ono mo last born no ye pe ni okay eventually e de na ba ya afede wo ne ukunu montam te ye kra afede tintontan awade na afede ye jai me pacho de ba ye ne say sekan na otwe ye na ma me suro na me tum ho fo se no sekan was twen last year en say me tena ha say wo say me pem ba bi ni me kotena na nya me yem because be ma no na bobra esifie na nkola so kan ho di na e tima me say me twem ho fi awale ni but na ba say o say me twem because owu na adoso tena me suro tena ma me dwana ifiri wo no eti ajapade no do de ma wo pacho de bi wa anye hwe eno asa wo sesa wo ma na wo firi awade na se ena asa odom koda ba bi a be ma ne ba ya wo se ba bi ade nkura na beda ne de wo ma kwan ehe na ade nkura ne da me pacho na me da groba now da groba ne ye hemfa groba ne ye wo firi ho na wo ko ufisa global na oba bebi ayenye wo no bia me pese me wo se ehe na moda da motomu ana na moda ana te mo so nsuo e wo fie ho first na me ye adwuma wo se fie ho mo twensuo wo fie ho ba na dan ni na ya manti ba ko bo man ne se kitchen o mo de ntabo na abo ase kakra blog na ato ase kakra na mo bo ntabo no e raise no mo boso ti me ne kola no kuhye mu saa ana obehu ya wo se ba bia mo wo no na enkoyi enkola ana ma ne beje enkura ni na e de omko o beje no no o ka se wo ne enkura ne ekotena ana wo de omko ma ni nua ma o so no ana ne onkotena ono ana de omko ana no no onti okay ti na hihare te se no ma kwan e ma wo enkura ne ho e ko sra wo mo hwe se e be ma oba bia nka no ho enkura nan wo mo ntade hyemu entade be fi wo mo de die mo wo de wani ko hwe ehu sampa bibia ekoyie wo enkura no ene mo kwantem ko e na chese eti time be na o mo kodi nkuma afo ne nchen mkodi mkuma che ye wie na mkodi ho papa ne free mu na papa ne free mu na mkodi ho nti me fa se be 4 months ni ena mo kodi na ada na wo tie ye se be ma na free mu no wanye fast na wanko se ne minim se enkure omno papa na tie se papa na free mu dia me na me ye na me ba beje me ma me pacho ne ko ba ne se me frɛ wo se me ba mo se ma me mba omu hia me wo ho ma me mba but me force so e ma me koye so me koye so no mo nkola na wo hye me kuma ne nsem eti se me de force so embla so Ghana me de force me kokko sankola na fro metuma ka se me ato me amemba no so ato me se me na menya asam nti no me suro ye nti no menya se menya abotre na me hu dia meye nti de nkola na wo ho anse ne ye no wi a e bia nya me beye na ebua na me sa aka memba eti bra wo koye wo ko hu nkura no na wo nyanya mu tisan wo hwa na koyie hwa na anse wa no hwa nkura no na ye hwa na ekoyie anase wo hu nkura no tibia mu no wani anye ho me koye no nkola na kan se mama ye na obekọ ma ye na obekọ
ma come to me tien fiti anopa ko se wiable be 2 o'clock ma ne yendidi ye ma ye wo ho so anka edidi ti ma ye ne obekọ ye ntena ha na panyini de ne ka cha me se na chiri ba no omo tumi gina bonten tontum tumi wi mo bonten san na me kuma ne ne mba akoda na omo de omo gina bonten na tontum wi omo to omo ne mbekọ ne kola ne su so omo ne mbeba enso na me ye hwea enye yi ti me ye me to omo fo se bodo omo nya botre ne nya me ne pemu no omo be free wo na sa wo busuani wo ni abusuani wo abusuani wo ware na abusuafo na nkobi pacho mo ba ensem se ba ye no wabo busuani wo bo abusuafo na mane pacho me bo mama ne na de na abusuafo nso kan fa ho me bo mama ne na emre bi omo na afa ka ba ye ne papa ne tena ase nti omo koye no still be ma ne say one de ono ye be ma nti me hwe na me ntumi a ono mbie na no nka so we jame but me hwe na me ntumi a papa ne de akwa de afrim okay se papa na obaje nkura no ono anka sa afiri ho akodi omo sewa enchen se ka omo wo sewa nchen na ka hwe ne ko yie mpodi a enke beti ase but wa wonu mu asam ne nkura ne de no e kire se ukọ ne nkura ne tibia mu enye ene na me bisa wo se ubo wabusuafo amane se be ma ne je nkura ne se wonu omo na ekotena mi ankasa ana me ma kwan se be ma ne ni wo me na me ye nkura ne ma me ntabusua momo amena me nkọ na me kọ ka me ma no ho asem me pacho me kan ti me wo fa no mo eyie ni mo no wo fa no e ma otu ebinim di machi busuafo no mpanyimfo no bi di machi se ye me kan ye nsan ka mofra no ba ye ba ne yie na se no busuafo no amfa nkola na amayen te koye se he ti video ni kura wa ha nti me record ye me video bi na nkola na ba me nche we yie na simpo no na ebusua nkumafo no twen kola no wo me side se wo man kola no ben me man kola no kola ben me kola no so fele se wo mahu ma me wo be ba wo ma me nche no musu se wo be ba me nche so na ebusua fo no twen kola no papa no we yo ye nsamanse bi me pacho wanye nsamanse bi wanye beto ma me ti ase se kone den abla me brain na me benti na me bre efie no ene po me ka che ne nti o yawe no ene ne yawe ne san ba ebie mu no ena ofrem na me so o se na yawe na me so den yawe ne biem na o se na me so na yawe so so eden ne tumi na so me sister ekumi wa makosa akọ baby o me se me sister na me so na den na oje wo nchen na me nim se stalking wo de akoma no den biem na o sampe wo nchen na o se kọ na nya me den ya me sinti na mo ni bro mpeso mo kumi nti wonam ka che be ma ne sadia ene me dwene bone fama nya me mbasa but wonim se wonua mba no wo dan nti na mo ye wo sa ye sadia we bi fa to ho eno so me ko kan ya be ma no sa dan no sa ka che nua mba ne se o ya no ofre me so yen samansen to ho to anya we obia pacho ni wantumi ayi te japade no kwan be na mo fa so cheye japade pacho ya nche e wo man nsem e wo busuafo no wo abusuani be ya ne nua ma no pacho ne nua ba de ahia ne nua ba no ne nua ba penyini de na me hwe se wo ne sa penyini de o de Gladys eto wadwe mu no wadwe ya wo se sade be ya ejapade ne be ba be di wo mo nchen ni ntina wo mo agye nkura na boso ana se wo mo hyeda agye nkura ne se wo mo de twaso na me hu ni se omo nim se meja wawe tin nkola no san ba me side o me ka se kone gi sa dan we na fa hwe nkola no ntin omo ma bi mba me side ntin omo be gye nkola no ahwe nkola no na kire se omo afa ejapade no nti me so no na me mpene ho but na me mba na me pene se won fa me mba e ma me but omo no omo ti ko mo ne nkura no kura mawo na se ejapade bi anka ho anka yo okay na ka betima hwe omo de ka me hwe omo na sisi aso na de ba ko ne se oma ma gin kola mpemfo miensa ne de nyame se enka no kre mi kun ne step madam ba no ndo mo hwen kola miensa no fa mo akra ho mete o nka ba nyame che ne nko ha no na mekuma ne pese mete ne nka to no na metu ana mo se me pese me saka sa kola no na woni ba bia okuma ne tie me pacho de bia so to ablekuma ba woni ba bia otie me pacho de bi okay ahaya kuma 87.9 FM ene onua TV esom akoma mu nsem dwumadie ena yede esom yehwe se yebenya wakuma friend se Becky pacho di Becky okay yehwe se yebenya Becky na Becky no ngoda na pacho de minim unim minim me kunu ware me hu na nimu da say first time me sha na yie na se minim no unim no da minim no ana ono mom na beje wo ba ono mom na se wo ba na kodi ne ho Okay. Ya resi benya Becky na ensem obeya bruso agu wo so na enye japade akura nti no nam ono a ne ba na wo hwehwe na kira kwanti Becky baby awo bia bomoden na efa o telephone na yemisa we kwa da nya asem bia case bia edin bia we wo so mpa japade won ka so oni obi a prehwe ne ba na mo fa ne mana se we the case die nana akwaba mejo zo ama bibia boko nyame adum bibia boko na awiai Becky na yesre no se obayi ye bibia Becky yesre wo ye frɛ fa ne kire bibi mu kire ye because say the we si age nkola na boso no se nkola na ye nan yo maami woni nam sansasa o ye de na wo ne kunu ho
obia so nim sa wade gya ye ba de a nkola no de se omutumi dwale de a be ma no beje no obeje ne ma ne fie sa wo ho sa no na wo ba no eja ho amafie ne da ho mpan sa no be ma no beje ne ma wo fie ho na ne ni aye de yaka se be ma na firi mu enti die be bie mu a enti se obeya ye bibi kura na beki wo ema wanfa buo bi amawo ana woja nkola ne ho no wo anu wahwe wo mo ena ne oma bi nkoyi a beki kire yemu mami yamfa nche no ye de wo de ba ha de a enya nko wasem na ye tie afanu de nyina enti obai se de oti kana nsam no se wono anso na so de gya ho ena oto nkola ne gu be ma no so na odi gya wo a wo ye kuma nkyeremu bia ye wo bia no fama ye wo nkyeremu bebre bi ko se de na akora ne si su no ahomte akora ne su omo maame be ma isu afiri mu eti de ba bia mu a se ma isu wo bia de bia ma sasa onwo da na anu kura sa wo bi asa bi na wo bi dabi wo bi kura na ye wo ekwan a ye faso a wo betumi ne wakuma ya kasa na ne ma no kura no waje bidi na tena se wo nua ma de ye wo ma anu ye kwan a wo besi ne na ye de aye se wo ma ne kwan kura se ne bai kura no betumi de nani abehwe na obetumi ama nkura na ka ho because mami shadan krekesa eti wo mo papa so fie na ye da ya wo hoyi eti se wo mo betumi atenam na omo nya asumdue na omo ho ato omo wo ho a bibi na si ya ware anim na obi akọ ne ba bie enkola ne de wo mo nka ho enkola no nka ho enkola no se wo mo maame ho na de kwan ya maame pese ode omo fa so na ode omo afa so na se papa ewu enkola ni na mu nsansa sa beki wo so waje nkola ya won pese maami ye ni be hu nkola ena ye de nkora yi su saa ye be ko mama ho video ni na ye di begusu amamu ye di asemo a mo de hawe gu nkola so saa eti mesra beki obeya ye bibi abra be ka kire ye sra wo a ye fro no ankran de onua ye da so life ye sra we sie na so ye betumi aba ho anytime bia efri se akra ye mpatamu eti ye betumi aba onti ye sra obeki fama ye na ye nru ho na akofa bibi ama kire ye nsam ni mu ye fri se wo bibi ka o so wo bi ji agi wa de agina so saa na chese wo bibi ka nyina so ho wo bi ntumi nyi wo bi ade se chenchira me mfa ma na chese bibi wo ho a emfitiansa no wanye eti na wo so wo mfa ma onti beki mesra obi a wonim beki bia ka chen se ye fra no ne bra ne din de say ne wafri mu no ne wafri mu Steven Osafo enua ba beki Gladys so wo ho mo so ka nua ne ho bi nua ba no Gladys wo so ka ho bi yesra mo fra beki Gladys mo keka mo ho mom enua ma mo mewe ye fra ne enua ba ma enua ba ma ni eno ya ye nyan ne sa mo awade na fom eti yesra wo haw bi wo ho mon kan kire ye se dwato akura ne se ye koto pa achew na mo betumi de nkola na mane maame na nkura na tumi ani age kakra ana se mo be makwan a ama maame yetumi aba nkura ne nchen a eno so nyina eye kwan ye da ho na ba tan de on tumi nhwe ne masa se be ma na firi mu na nkura ne so ne na ne nam saa yine mo acheche nkola ni we nam ha eti yesra mu a mo nkasa nche mo wi se ngu yasum eno na ama mbem na na kwa medase pa na enkura no for no ma se na mema sei mbatu eti kwa no de omoto hwan ne wan mepacho ode ma no wo de bitu ni nua ba mepacho de wan to ni nua ba bia badi eti de ba ki afa na oba na be ma oye be ma okay na chese amfa na nto no kra okay ya semo eti wo de ba ki fa na ma ye nkyeremu na we nye ade bia kire so bia se de na akua aka no se how bi na wo no mana na ya fa videos no egusu maye na ya hwe ne ehu kwan a ye be fa so nam se wa wo nkwara nan mu a na wane nam sa se de sebe bo ba wi ase kura wo kura no wa mu bi da sa na onam sa na ne ma ane nam ba bi sa ena ye fie no kura no anya bia no wo ma unse wo bai fa ne ho pama wo ko ye no be ma na je nkola na ka fie o na ni nkanti se efie hwan ne te ho ena nkura yi nam ha we nam ha na we nam ha na ma me so nam ba bi
ena bibi so nti na manufiri wo anhwe yank ye betwetwa na ku no wanwane sesia na yeku no anase na nse yete ha ne ma bebre yekunkum wo mu sanka omo hunu ne ntam na mu dwane ya sanka bibia eto atwa enso wei de wadwane eti ano no wonkyeremu bi ye dai ewo ho a waye de wadwane na no kra no Mr. Safoti asanka ye wo questions bebre bebisa ye bebre because we say na age gap no so ka ho na age gap yanya no e ka ho papa yanya no aba pa na ti sai Erade ademane. Yo, na emprempra he na wo. Asano akwa. Okay. Wo ba no nyame che, wo no na won kran. Na sa ne ho ye de. Oh, erade ademane ho ye papa. Yo. Na nyame che maame eso pese wo hu nyame che. Ye bede ne maame ye hu ne ba. Maame. Ababa wan mamu na wa. Lebra esimu na obewu no okache yense yen abufano enye me pena ye de esha abufano enye me pena le aje abufano the first year no na okache ye obi wa o yense le manage o jai ni no for the first 4 years na o den kala ni dia hono ma abani dane simo ni ya den kala ni ba ye Sister, me you be a one. That I have to see. Me ka me ka mo see. Sister Becky, I pass ya to wasam no so pa ya ti ase pa nti ma wone so ma ye wada ma wone so na ye nti nkan ye. Me de akala na ko see. Every week dia ma pa ti transfer wa san share abofra no. Esa tsena because akala no play, so mo play it fair. So no ya ye we. Ya tell the ma pesi papa kama kala ko kana de papa la idile pesi odi ti bia o fe odi ti bia o fe na mo nte sai dan se di ti bia o be na bo fa na huje o ye wo che so ni en so fo pa ye ni mo mo ko ni a to mo se na so di ni moja e na me ye ni boni na so papa o je ko ni se le ri ase o ye ni o ko ko wa Papa wa ni ni o papa wa papa ye shakala no o la kala o de o pa me ye chabo pa de not se so de se ye chabo pa no ke wan ti lu wa ko ya ba ti ba guys so wan ti ka ba o na de ko se na o friend me ti ka ba o na de son de jama ti so so pe shia ne ka a go so na de ma me so friend me ti ka ba o na de so papa wa ni ti o ye na de so ni e ba ti man time fa ti o bi ni ka ko se de mo Intimation Kalano, people know what you're sure and the say, okay, like two people, I'm baby. I am allowed for you, Obia, to Papa, no romance, no more, I don't want to be the come down to play for your show. But you need about one of us what's right. You didn't know what's wrong. Okay, Sister Becky TV Benwa, ye share video be Ewonia TV, any Facebook or so. Ebra wo nua be ma na ye ne kwaso na ababa wa ise de wa wo frɛ ni comfort ba ye na ne ma pese wo mo ba ne nkyɛn na enkura yi su na abusua mo twe enkura yi ade free ne ma me nkyɛn ade abone ana comfort ade ye mo nua be ma ene mo abusua mo nkyerɛ na mo ada ma dwa to bi kura wo hono ma ye mfa emrɛ mo ade na obeya ye mo ne abusua sister abofra no aye den a eye ne ma ena ye yense ye ma ye bin ka aswa ye mbon o de ofa na me ka bine wa ne number e ma mo na mo se do ne beti ya tren sem no mu yie pa ko fa no ne comfort ene one ne tna ye wo Saturday ha one ne tna wo Saturday ade na si ya eye na se no na mo mpese enkura no bebe wo mo maame se maame no wanka se wo fa enkura no na ben na no opese ne ma ne ebe mo na okay maame if I say according to sister no oni obi e plan say obegbe na se abe yang kala no efi according to sister no na obi a okon dia ta de ne oni ni politician kan kon ba da ya ta de no na the nimbe se sama ni ko hunu na no se de no no ba ye be kan ni ni se ni na se ni na baba wa na ba ye oni wa ye de we ni hu afiri mu so le ma ye fa information ni na se adem boni a wo fa ye any say you nkala we so for the past 2 years up nkala egu ho atu ko get there you see what nkala ye shawom ye se dia
something what wakuma itre mu chese awade ne neguye ana wade no guye no so no hwa na nkora no Ghana mra kora na wade gu amfie nsia mu se papa de betumi a emra ma no kwan e ma ne tene ma ehwe wo mo ana nkora na kodi papa ne nchen ana papa na hwe na ade a kopem se nyame to nsa e de frɛ papa no onka se nkora no wo mo nchen no sabio ehanom na emomo no wo se wo mma kwan e ma ne hu ne ba na kira kwan a wo frɛ mpo se wo pese wo tene ba ne nka mo ma ne ntene nka eno na hwehwe na so ntia wadwane abeto ye oboa sister oboa offer first one no ya kola ne ka second one person sister ni pita ba wo tena de nti ya bo try why na just to say or be let man so what be nti ni ho adaje okay Sesia no ya fa ne se won ka no kure se ye pese akura ne hu ni maame a ye be da ne amakura ne hu ni maame akura no o hu ni maame se ni ka to na do ka to ma ni hu ni maame ana ya sorry so because ya just think ya audio onene ka sa ni na onene ka sa ni attend the man se no no ti ya audio I said why you audio di na mi di ma pem e se no batan Nasa akura no ya de ne ma ne maame a wada ma ebe ha duana e ka so ne oni o be wo ko ya se ni fa ne ma ne ma my family man according to the plan according to bra no no adanse be na ta kire nsem se ne ya na adanse wa kire wo ya will be ensamanse bi anasa wo kire ni bi to apawa so betimi adi adanse se eya no kure se papa ne kan se akura ne firi mu anasa maame ne firi mu ayan fa akura ne mane maame e pa so de nya bo treme menya obi a obetete nsem no mi di ama wa so obi tired me kan wan right bye. Okay, but what in a person, the panel number mine, ya nene to us, and I'm saying, no, Yantia baby, so about I watch him the bar. Why won't one you not to with the air day and a kuma, Utimijino said, Nipa Pebe won an equia. Was a Yanni and Fana Manima, Tiampani and Pa, Yamsia Mani, who no crack a campona campese, Nakuma Atonium. Na as someone one so your bad time be, as someone walking, Nitin in the con any himfa. Or any crew ne jawari. Ana papa na si ni fie so awie enti ne man nan ye se wo mu nyina wo papa na nchen ha dan enti se wo bei na be kwa obi enim se be ma o wa akokoduro no obeje ne ma hwe wo mu be ma o wa akokoduro bia beje ne ma na wo hwe wo mu eye dan na ni fie wo ho na obe ma wo bei akopɛ dan bi moto bi na wo de ne ma akwagumu o be me bia ni wa ono ye responsible man na obepene da yaw ni mama bebre oba gine mano na wo hwe na ade because wo hwe be me ya wotie ne nkomo a wotumu hu se be ma no no you responsible man eti wo mpene se oba ma oba we de ne ma akọ eti se wa firi mu a ede be bia me ye owuo eti wo wuo no okọ aye hwan na se hwe nkola no aye mami eti wuntumi nka se wunua ba ma se mane ne ba ne de mane yiri mane hu no mane nka eti oba akwa ne de se sai di ne nkomo na che se ya no ma ya o ma dwe se omo ji akra ne free efri ne nsam mu mpese obehunu no na obi anso dim se ba matimi ye oh papa ade akuma yi ye criminal criminality se sister yi edne kokoto a trauma na omedi nkola ni komu no so hu se wo hu ni maame na o se okọ ni maame ho na wo se wo mpene ma ni hu ni maame what do you mean wo kuma na access be pa na wo nkola no me yanka ama me yanka no kura akuma nsamfo pa na wodi no ayen nsamfo pa na yenu aba wudi no se wo mpe kasa release nkola no papa na wu plan nyina ne se ho papa na japade no onim se sankwala iba maami ho a maami benya access to japade ni bi but on power japade no ohia ne ma but a watchem ne ma wo mu wo enti wo ye oba so obi decide wo ye wa ebe ye wo de na utimi ju obi ma ebo so se wo awo dia e na ye hwe wo mu kama maami ye mi aba maami kan kire ewo bi na wie bi ewo bi ewie bi minim tribe kura wo ye so infantini o so sister mato e dey ni kwawni ana so ye dey ni ma yesramo o man no emra wom
ana papa no so timi nka nkyere obi ase wo wu a me yemfa nkwara ne ma kise bia bibia e kise bia bibia bisa sister ne ya trofo na adwene mo ha bibia no kura kwa na adwene mo kura kwa to na betre to mi ben abusua no mo wo se mo timi ji obi ba boso se yemfa ne ma ne ma na ye hwe ne kama what do you mean sister yempa ne to mpa ne no mo be releasing kwala no tempa mo be releasing kwala no tempa wo jinade mo fo mo japade ye hia no pa no ye fa ne sai de obo ne din sa ono na betimi a chechire mu no wo se wo de kone ho ono mpem asam kro ono kwa na empe wa ye sanfo no mu di ye kan to ye sanfo me yehunu ye mo ye ne de emra bia ni wa mo pa mo kwa wo mu de na mo hwe mo won kwara ni bi se omu nuam omu usu akuma sorry se oba be je wo ma no edna kwa edi asam na beka oh dabi sister ko bio ko busa osofo no ntufo ko osofo no ntufo so obi ade afiri ne yamba yetimi fa de ye de a ewie bi na ewie ewo bi na ewie bi akwara ne ne ma nya wo ma DNA test be prove say ne ma enya wo dia momfa mo japade na momfa ne mama no na obetimi ahwe na ade okay papa me da se nana ana besides papa no media bibia anya me ya ne se wo se opese o kire se obayi jankola ne egu omo papa so na oja nkola ne gu omo papa so a eye ne papa ana mi ka ye ne papa obayi ko oye onu efie no to bi si bi wan si bi wan ti bi anto pro to ni bi okọ han single room na ne papa si ba kra se o de nkura ne koi be ma ne mom ne ba se ba bi oba no ane nkura ne da no ompe ene ma obaje ana mi ka yama ana mi ka be ma wasi ni fie na woti ni fie na wotumi didi da esori ye na ne ma obaye tumi atam wo mo de akọ han single room bi na babradan kro obekọ no e ho nya akọ no na ni nje ho na onu wasi ni fie si ho na ne mebre be ma be no you responsible man na obeye sa ade no obekọ kotam ne manyina aba ne nchen na obawe buo kra wo no mo be de ebewe se be ma ne fie wasi fie wono waje fie ne ho ne ma na wo hoyi ma me so na ti hoyi ade ane mo hawo mo hia japade no ana mo pe oba no ko se mo fa na mo fa ne ba ma no fa de o muntu bi fa ama ni o muntu bi fa enkwala anan edi eti na papa ko fa wo bobae o papa hu se ba bi o mo da na enye eti na enkwala anan no wo ko fa na ade begu ne nchen e wo fie ho no eti ye da na mo fa fie no muntu bi mfa mo pa mo de mo ko se mo de e japade no obi e bobra e si ne de ne menti eti sa mo so mo pa bia mo nko enkwala anan de mo ye da fa fie muntumi nton muntumi nya fie ne hwe because papa no wo manan eti sese de mu panyina ne se mami ne madie mo fada de ma no okay nkola nan mo fada de ma no na ye yamfa ya saba ma ba sister kwane ye frau anam se wo na wo mo se asem nyina be wiewie wo be kire ye mo ade kodi enti obata nyinsen bo so men kura yi nkura na ye go na mo ana mo aje nkura na bo so ajapade ni nti anasade na wo ho mo mo de na mo fa ne ye kwa doctor nchen aba na nche mo ne aba baje ye kwa Carisic Ventures ye kwa nom Zahara Mixture ne G capsules na fe ye de hindi heba mixture no atato Dr. Bibia boko de boko pa fefe okay adam ma ye nwura mo yin me da se ewo akonya odi ama me na me de enchia pesie sufuri aso ye emagana fo nyina na ye nupa ye fe no Zahara Mixture Zahara G capsules Zahara man capsules ene hindi heba mixture e hon komo ane ye de besum awie na odofo ye dura ye fe no Zahara mixture ene ni G capsules aye duro won waso a eboa ba ma bia wo wura tokrobo nimu me ka ne sa me pa kire sen ba ma bi wo ho a wate infection bi te se gonorrhea syphilis ama ne ba ma no fon na e fon ubon se onam so a enche ubon se onum so a na jonso aka no wa jonso awie no so no na insufita afiri ne bema mu eba ubon se owa na ne bema no so mu bo no pe na ne bema mu nyina ehye no bema mesrew eye gonorrhea ana wanya edura ebeboa wo edura unya onom toatoa so a ebeyi gonorrhea ahya wo so for 10 years gonorrhea ahya wo so for 20 years afiri ho ene Zahara Mixture ene Zahara G capsules bema bi so wo ho a infections ama ensansan abegu ne bema no ho ubon se onama na odwi
no odwi boso owa no wagina na odwi no osakona bi so na odwi be ma mesrew ko herbal shop sisi a ko pharmacy shop sisi a ene licensed chemical shop sisi a uduru ho a wo se ye maw Zahara mixture ene Zahara G capsules utoduro na obehwie mixture no cap no mienu na de topaye no mienu aka ho eduro numre so a no wahwie mixture no cap no mienu na de topaye no mienu aka ho me pa che se udi ensuo ne na benom topaye no be ma nom toatoa so menum bi nenkasa ne nansa so ana benom bi efiri se eye enam yareye se le be ya gonorrhea na ahya wo so ache gonorrhea na etete wo no ne nyina ebefiri ho ya duro esa ya duro won so a ebo oba bia pa infection mi te se gonorrhea ha na adwene ama ensansan sabi abegu na himfie ho uyo oba na sa wo ha we na wo a oba mesrew pe Zahara mixture ene Zahara G capsules ekira kwan oba bi so wo ho a white anase odepoa ene na betena ama na gia tum wafa ne se eye normal o se eye emayare oba ene me ka kira wo se enye emayare na edura ebeboa wo edura unya ebeyi ne nyina afiri ho ene Zahara mixture ene Zahara G capsules sa edoi esa ye edro won so a ebo oba bia abustu wo libido no pa amwatende oba bi wo ho a sabi oneni ne partner ekompema wantede oba mesrew pe Zahara mixture ene Zahara G capsules ekira kwan so yo ba so na wo ho na unya menses pa unya menses na obre na ote yawa edura ebeboa ene Zahara mixture ene ni G capsules na asam oflow no so etimi abaye si edura esa ye eduru wonwaso a se ene ope edura eye number 1 immune system booster pa dia ene Zahara mixture ene Zahara G capsules so the wo ho na osa so etete wo se osa ema unya homka na wo a undidi mpa bo se oyam atwetwon aduane so to oyam so a na oyam atwetwon aduane mra so a na obunyina ehyesew odafo edura ebeboa wo edura me kamfo dia maw ene Zahara mixture ene Zahara G capsules odafo media phone numbers ne betudwa ebia na opeye nnoi bia ton anase nkomo bi wo ho frey ensisi a ne bejo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 odafo yabeko ye adura ye fre no hindi heba mixture sa duro we eye edo wonwaso a se malaria fever etiridi mmowa no etete wo etiridi mmowa no ema unya asomdie etiridi mmowa no eja utipaye etiridi mmowa no ama body temperature no kwa na ekosoro nipadua no aye hyehyehye oho nyina aye hyehyehye ubo se o swale anopa akọ adwuma so a na wa aposo edwan wo untimi mpo ansori mpo se udidi mpo no na unhuna mane na wanum nyina aye nwonwono no a odofo hindi heba mixture abase ebeboawo enu ne adura onom no kap no miensa anopa miensa awia miensa anumra ebeboawo ama malaria fever bia ha wadwene etete wo no ebeyi ne nyina ade afiri ho amwanya ahomka amwanya ahoto ya droi esa ya do wonwaso a ebo odofo bia typhoid fever ha na dwene se typhoid mowa no abetena wo mu typhoid mowa no ema unya ahomka typhoid mowa no ama ni padua ni nyina aye hyehyehye odofo pe hindi heba mixture ekira kwan ko pharmacy shop ben hu sisi a licensed chemical shop bi ben hu sisi a ene herbal shop ben hu sisi a uduru ho a wo se ye maw hindi heba mixture enu ne adura ebeboa wo ye duro we esa ye do wonwaso a se diabetes etete wo diabetes ema unya sumdue enna diabetes ensa emma jo ubo se wada numere no se obeda pa afili ama ho ato no untimi enna sa ubo se solia na o solo ejonso na o jonso diabetes ama osotia na etie diabetes ama se ekuro beto mpa se be wumpo na adane asem odofo
pe hindi heba mixture echira kwan enu ne adura unya ebeboa wo ebe regulate sugar level no ama ho anya ho atɔ ye aduro we esa ye duro won waso a ebo odofo bi a high blood pressure pa ha na adwene so odofo high blood pressure tetew na o check o blood pressure no na ada ne wayam hyehye a hindi heba mixture enu ne adura ebetima boa regulate o blood pressure no amonya ahomka ama ho atɔ odi ane se uto aduro na onya akwadwere wo ho na obetwa no kap no miensa anopa miensa awia miensa anumra obenom atoato so amame ya duro we esa ya duro won waso a se adwuma wo ye odofo mbre bebre no wo ye adwuma wo gya ho a adura ebesiesie nipadua no a ade chia nopa wo sori akoye wadwuma wa poso ebesisi wo ye ene hindi heba mixture odofo ko heba shop sisi a pharmacy shop sisi a licensed chemical shop sisi a wo se yamma hindi heba mixture okọ no momo aduro fufuro bia odofo menje wo se hindi aduro na ope odofo yabekọ ya memaduro no so se aduro we be me bia wo so bia hwe enimde Zahara Man capsules etimi ye so ye be ma na wo ho wo adabrijo na ema twetwe wo ye fra 1 minute be ma Zahara Man capsules ene waje nkwa mesrew ko heba shop sisi a pharmacy shop sisi a licensed chemical shop sisi a na pe Zahara Man udie bonu mienu anopa mienu anumre nom toatoa so Zahara Man capsules eye natural herbs se adagye a unya utimi papa ntatem ehu na koma no sa adagye na ne nyae ene de numbra efra fry ene de ye Zahara Man enya memado na onoma na ho tete wo no enya memado na onoma na ho hyehye wo ne bia wo de nom toatoa so na obahu se mreye waye a wo de boani a ye fra 1 minute be ma ne nyina no ne nyina ebefiri ho ya duro esa ya duro wonwaso a ebo be ma bi asisi yale tete no sisi yale agena boso sisi yale entimi emane mu adwuma wo mpam ya duro we esa ya duro wonwaso a boost be ma bia owo low sperm count be ma mentena ho ko heba shop sisi a pharmacy shop sisi a uduru ho a wo se yema Zahara Man capsules bo mienu anopa mienu anumre na obahu se omre ye na waye wo mpam ni nyina no ebefiri ho odofo mesasi yefo na masini biem ebia na nkomo bi wo ho anasa opeye no bi aton freyen sisi a ne beje wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 odafo ya dura ya freno Zahara mixture ene ni G capsules ebo awo infection bi a wate ho bi ti se gonorrhea syphilis este boost immune system no ene ya dura ya freno Zahara Man capsules ebo be ma bi a ma twetwe no se 1 minute be ma ene ya dura ya freno hindi heba mixture ebo odophobia malaria fever typhoid fever high blood pressure any diabetes tete no ye nupai ya to apete ewo herbal shop bia pharmacy shop bia licensed chemical shop bia aben no do for men twen enyare ansa no wape ye nupai bia no na upabi na onoma obeya dance na obeka se charistic modo no eye medase fefe that's edro no eye papa eye charistic ventures Zahara Misha and in the G capsules and a face Zahara Man capsules and a face Hindi herbal mixture that's anyone who to show and it's in rate ya bomoden now on sa and kebi higher koma 87.9 FM na yene mami ebekasa mami kwani na tisain. Hello, Sister Kwane. Hello, sister. Bibi aboko de. Okay, wadama obra ebe free mu no. Ehyehyɛ ye ban ana ɔde abusua no mo yeye. Edefa obra ne ma ne ho. Akuma FM 87.9. Ehyehyɛ ya oyeye because me bra no obemeka nsano because me yare first one now or yare ye no. Enimu na no hotel no sense on no ba no o so ba no fa na ti no na de ade eno no eye yi hu nsem bebre eno kura kokopie
your friend saying, Takrade, police station of your friend saying, Emma, my brother, me and Kaka, and Pibobiana, me, then a coil now, no whole Kakra. Your friend say, you buy, you and I will yes, so pursue him. Now, and now, you say, the first your friend say, Yarian, or Barney, see what, or Bill, see one, or Baba Tan, back, a young bad now back kind. And or didn't call you. I will call you, Yali, I would see she. While she shall obey my nephew, and to say, a no tone, in the years happening for Oba Kayan, a Yamasuan amount. It's in a whole tone of Kakano, no fully a sense of you, a Yalini for from Kakano see. What cinema? Into sister and Tabaya, and come and no, Yambra, a sense, a woman here, and all Mamma Shell Palano. I'm part of you see me, and Mamma, the brave you by, you buy no barney fear. And I mean, the catcher or barney said, my new matter, this son of the catching or bar, it's a cool and I look when to me. And Bob Bia Crumpo and Castle Bia, oh, Obama, the song would see them in the sister, your name is calling so, or that kind of calling when you mean, and yeah, the Kumari, yen. Yen, oh, you must tell, if you must tell, catch them and say, Mini watch, Mini, you are actually my affair buying. I know it's just a young jan of column. Oh, as some of you mean the bush of way on Cassia 4. And in a Jadis will Cassia 4. Hey, sister, son away. Hey, oh, you know, Dimatindi, or Dimatempa, and the young farm career, and I, the brother, a cow, and say, no, maintain. Ah, your friend say, or the I share Nadia, the home by Bobby Abia. If you a moon or car say, will be friend of Catherine say, yeah, your friend is saying, I obey you so often, and I'm a brand new so obey you, or buy any or buy okay, and Tramu wedded the answer about no buy no wedding candy and my anya yenti and our any guye. Messa Missa Sammy Biam sister Quanime say, Ebra Ukunu, Wunya Bamani be free mono, and she say a banner one more abusianum, a year at the funny manor. And she say, oh, yeah, and say, and Qualano, a young sister near a young Qualano, my ma or Bano, Bapu. Now, Nina swore and a saying, Nina swan tia. What to make a was San Quarani Pammy, no, a war mono. Mon young Quaranoa, what's your bad time? And you quite say, Mamma Bacocrana, wouldn't you ever Manina swan saying? Nina swan say, your friend say, Obano, own to me, Shell Halani. Nina, but I know a trend. I can't tell you now, swan say, a yard because a first one. I could pay a friend said police station honor. A year commander and castle beyond Cofa, the Muslim thing, Kalani be dealing our men side. And she and you know Kalana walk, and on one casa, ever a year say a friend or found Kalana at the Omuko. It's me a yes, I made a million and I'm a catching a brother and a catcher and say, so offer of Pan and Madia, and your own young Kalani moon from home, and from Mao is a year of Barney. And you now automatic. It's a more theatre, a young Palani man, Emma on one casano cofa tell you, ever to start me brother and German, you never a found Palani do tell me, a do a call your cocoa high, a dandy, the point, the brother, the only machine. Emma, the brother, the book to get panic chalk or farmer, maybe only feel it, and a panic chalk. Obama and Yadja, and also sound for another point. It's a bit better than see the of the catcher, not catching the story or Pen Gualanza, or the all far on Yao Mount. If you will move, and to live better than a of Frelo catching the baby or young Kalana Pono. And yet, listen, the deal on Kalan for 6 years. Obama, some catching to live better than ya or young Kalana or Juma, ever bonnet for Amu. If you are talking about catching the kind of moves, would you on one say a year on one a nothing now or Pima on one a year?
enti owomu no no oba na nkasa extra the brother ne ka tell say pakra enti omra metsa ne ma na on won't be show kwala no so na mimi ne kwali mu a mimi sa say no no extra the brother e ka tell say omra no ma me san kwala no enti be brother ka tell say so no be san kwala ne lo ko ni so no ya baba ka o ma dia e ye wo don kwala ni dia wo na me sa e na brother baba kwala no e na odi obi ja o no ko se akra oni me kwala ni ka so fun su me ye obe se no kwala 10 cedi na de me brother baba ka se na me ya me support me brother na ka se ni e ba ya e na ye friend yi ya li e ka ba ye ya ye friend odi call ni sabenti emra o papa oye odi kwampo e de mai the sense papa bi o sister kwanu say mama wakasa na kampese wo ka asem bia e bia ye ni aye tie program no e ke bete bo so abusua na se kakra but the wo ka ni nyina kwaye e hawo e ko so wo nua be ma no ene ne yire antamu a wu akuma no wonka ho a enkora no so enka ho etimi se bisa obi emu se wo nua ba ma no ka che se sabi oba ne ye bodamfo etibi enkora ne ko mo nchen a wo be ha wo anasa die poti nti no ka se hwana na o ka se omra me fan kwala no breku a o ti ati ma ne ti ati no eno oba na nkata ka kire mi nya ne se omra na na sisa no ba no o kwa kra. Okay, eno nti na yie na se no enkora ne ko mo ma me nchen ko sister kwa ne bi ma tie me kakra sister kwa ne tie me 4 years okọ ni nka eti that time no sister kwa ne sabra no na enkora ne wo mo papa nchen eti enya de esi wo ma me no ane ne kunu ntam no ne enka enkora ne ho asem enti na enkora na yie na se no na busua no mo mpese obekọ omo bekọ mo ma me nchen no yes, video or TV swa and Kurani ko mo ma menchen ya mo mo busia no botai obi sia ye na so ka kire ye nke eyiye no oni na busia fo baba ba se eyiye onu anka ka ge na kasa no oba ba se eyiye no penten ni o de baba ba wiya nko so oba ba wiya nkwala na ko onu anka ka onu ani mo na ye refi ahun se onu ani ye mo ma ho asem ne ye kan also about the young kwala onu ani ye mo ma ho asem ne ye kan enti na ye na sene na mo mpese enkora no be ko mo ma me ho a enkora no we twi wei na we ya twi we mo adwene ho trauma e ha wo a mo de kora ne fa mo adwene ho eni musa eni ko kan sa na oboa enkwala ne ko ne nkan e ko ne nkan onyo nkwala ne di nkomo ebusia so ni di nkomo yenu edu obia anye pinten yebusia fo ho mo ba ye nyina nya mmemu ne kwali ni yenu obia ko pa onu anye so tie ne botaye e woni anka sam mo ne e ko ntokwa sesi asam no ye hu na brim ya pesa maami ohu ne ma no enkanka ene nyame cha na wo baki e ho no e kwa be na mba fa so amode akra ne be ma comfort e ba tawsi akora na enkora ne nyina no wono akasa miensa ne de e wo mo step mother bi wo eno kwado ye okay na de ama na ni abere a waba ha se ene se ne banya mecha na otoso miensa no wakodi wo sister Becky ho sabe ofrem po so opese wote ne ba ne a wo sister emma kwan ye frɛ wo sister nkyeremu ade ma ye nyina so e kyerɛ se wo boapa na wo bo maami ene ne ba borom ye pese akora no e ba ne maami enkyɛ mu so mo sai busuan mu so mo sai ye botaye wo na dimu ni say senensa ka kwala no be san kwala le dwane eri tina ma me sister so o peso be sister Pacho akura na ye kana asemi enye comfort ma na sister kwa na enye comfort ma le ba tote comfort asema ye kan no enye ne ma ho asam na ye kan ya na Nensenia wo kana ti bisa wo se enkura na obeta mo adwane no enye ne ma ene ye ka mo ho asam na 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 ne ma na tete na enkura no miensem mo abodi baby wose nya hwe mo ma no ba ko mpempo na nkampese wo yare a akwa na timi asansu ama na busua mo pese mo bo ne sa abro no ene de dia me brother so all be wu no asam odi ja ye no o ka tense so ya ma kwala ne na ne ba enye no be hayin sesi ano sa ya ji nyameche ade ne ma ne maami a obra obasa sori aba be kunkumu ana
Tachosi. Sesi ano sa Akuma FM ene Onua TV ya ji akora no every wo sister Becky nchen ade ne maami a obra obasa sori aba bekunkum musumu bia na Eno de ono so fia o ka che nti eno de oye o do so de because we can for account audio na wo ya ne krata no ye pese enya na ye de adanse audio na wo bra ye se na nikura ja e se ono ankasa ne maso a enkwara ne bewu se mo ankasa busua no bewu no ye pese mo sande audio ne nyina maye ane krata na mo bra ya to so ne ye pese mo de ne nyina maye nya sa asema mo ka no ye gituma enye ye Eno audio no de e fence ya kodo e fence ne bani phone anti ye hia ne nyina sade ne nyina maye producer adekodie nti a wo bra se woni oba wo awade ne gu enti monyi nkura ne nyina mfiri ni nsam enya se oba be kunkumo no ye pese yenya enya se de mo ne abaya ne di na Akuma FM ene Onua TV ye gituma enye ye ayo ene ye de audio no ye ye kaka ye the best friend yeah, Jenny Manimu ya because we see a audio asma wo kano sabe efunu yentimi nkonya no bra na ye misa ne sasem no etiano pe ene adanse e wo sasem a wo kano eno kra no court bia no abetimi akogina ka kire court se be ma wu na wo se ye mankola ne nko mo ma me wo tie so ebusha ye mankola ne nko na so ye se mo fa audio no ensande ye eti efri sabre akwapem se be pon show no mo fa audio no ensande ye na ye hu asam ne se de sitie ene no ene tilo Emra obe wuru no e fence my bi o woni dan achi oni oba no kwampo enyina ba mi fi ho e wo bi fa bi ye e no pa se onu awo ba na ni se e ye fence ni ku obe wuru aso o ka che ye se enkwala no onfa nkwala ne man se usi audio aka ho mebu a se ye padanse adanse a tresa wo bra kan sasem no eja adanse na na eguso aye hwe e ba cho se me say eno ni adanse a ba tresa wo bra kan sasem no eti de edi nkan pe audio no ene krata wo bra ya to so se eni kwan se moma kone ene ne ma no wo munya nkita hodie mpo no ye pesa adanse edi nyina nti bo modin fa nyina send producer maye Many me wo ejuma mu ntimi nfasa de ne nfasa na wo mra na wo dia mai se wo bra fie no hwa na te sa fie nim me pa to se me ba no so okoda body nti e wo ni phone so okay ana me se si a wo bra fie no efie no hwa na te sa fie nim wo bra japade ni fie no hwa na ti mo ase me bra ni hello Mr. Oja coach na wo wachi no na tie me na ye ni nkomo me se wo bra fie no se fie na wo hwan sem hwan na timo ene wo busia nsam abusia ne ye hwan ne hwan ana ye abusia 87.9 ene de ne tumi ka wo bi se fie no mo na wo tim na mo ne nkura ne tim eno nti na mo mpese koni benya ne ma no ho radio ene ne sai sesi awusu wo mane bi se ya dani asem no na sa dachi bia se wukunu ka asem wey oba kan a watem ne ma so operation ni ade akura ba mu ayenim na ne man nan mu a abusua mo age japade esa je ne ma ade afi ni sem boni bai anakwane ba wade na se no oba ya abusua ya esa boni bai na oye na wade ya abusua ni se japade a wode ne kuru ye eno kura de nyanka ho asem ne ma susu anyame de ne che no wa ware mu susu a ebusua mo sa age ni nyina boni be no ba ware ase wade ya mo se emra tie se emra emo kwala no ya pense so kwala no owo me nche dia eni kire ni apendi aka se kwala no o de wu se kwala no wo oba ni nche dia eni ye ni bia ya beka sense ọ̀gbẹ́ ìmọ̀ ní tí a ṣe náà wọ́n ká sílẹ̀ ní sọ ọmọ náà ti ká nkwalẹ̀ ní ìṣú wọ ẹ̀yà owó pàkìrà mi ẹ̀nà wọ́n ti sọ ọba bẹ́ẹ̀ ti ká nkwalẹ̀ ní ìṣú wọ àbọ̀ wọ̀ ní nkyẹn ẹ̀nà yẹ ní wọ́n aṣọ nkwalẹ̀ náà ẹ̀nà wọ́n akíkí ní ọ̀ká sílẹ̀ ní ìṣú ṣe nkwalẹ̀ no ẹ̀sẹ̀ ọwọ́ ọ̀bá mi nkyẹn bíà ẹ̀nà ní yẹ ká tẹ̀ sister kwade asam na wo kan me nim se wanka sa wutie wo ho na asam na wo kan wa wutie wo ho de a be ma ni oba entamo aware egu
enkra na won temo be ma ne na wo ba bi papa ti a wo feel say won enkra ne tena ebe ye mo so mo di adanse se oba no wo fra wade ase mo kuna nya ne kwan mo nua ba ma no wa nya ne kwan wa ma no hwe eti ba bi one enkra ne tie no oba ne se mo nua ba ma ya ne ba ye se ba bi one enkra ne tie no eno kwa de afa to chan ayo mo temo asem se wo ja wo mo ma hwan se wo ja wo kwa na enkra no wo mo nua mo papa e na tie eti ade ntina papa na firi mu a wase miensa no kwa de nkan ha dwene ba ko pe na aka wo baki nchen mo pesa mo de ono so be ma no ena me pacha se de ma osuso be ma na nja no kwan ya onu a obe ma na nja ni onu a no bi ja be ma o de ni nsa e de ba ye se o ntumi wa ni yie eye be ma ni ja no whichever way awade na gu e de awade de ba ko fo de si gina ye na abushia je atum awade na gu e manka ho eto ba no ohia ne ma so ohia ne ma se de ye sense o si asle o si a o de ma ye de yesu ni ta bo o no si asle asamo kan ye e de ma ye busia o de tu ya fini ene o kan ko si obi okay wasama wo kan nyina wo wi atie din ye frefo be mo pese mo kira wadwen bia wo na wo twa asale nti wonim se wachi achia eti ama wo kwan wo wi atena se din na ti afrefo a wo mo be mo no ensema wo mo be kan bi na emom adanse e kire se wo bra ena abokra ta to so se hwe na mo amfa baki ma ama no no adanse ne ehia wo so ba no boarding school a WhatsApp ne na internet nti no information bi say enche jeni nyina na fa sande nam se ade na mo ne abaya ne di no Ghana ha mra bie ni wo e ma sa kwan no eti ade wo si na mo no tie ensam a afrefo ne bi e be ka wo so yo ba ta ne bi se nkora nan watimi agye o mo nyina sa ba ko pempo mo ma no enkwa ne ma me ncha ne de no kwasem ne ye gitumu a enye ye eti adu besi na ba kan papa anka won to san kwala no mama me du ni me ma so na be bi nka fe ye ka so ankwala ni jamu ma be ma ni jamu ma o be man o di e ma no adin ti no nwan kaka e ka ten so all your back kan papa adin ti no ka se be ma na bi ko ti ase no e so on ti ni san kwala nto ma me fa na ma nana kwa brem ai mame sa wo so wo ye wo ba ni bi wo ye wo ba ni bi wo kunu wo ba bi te na wo ba wo jaya ware ye ko no ne ma so so ba ma no e ma ne mfa nkola ne nko na ma wo mu papa ho oba na ye na nsem ba biemu a enipa mienu na wo mma oba na ja ware ye ko papa ni ti ni fie kama asese wo ma wo ba Manso wa ye sense court I want to put a book for a sense what you for a book in the say commander me catch the sir man kwa na mran en say wo mo wan ka o commander le for the free commander ben na catch na wo say ebrade yesu ha mame bufu commander ben na catch na wo say oba ya woni ni kurutia ba ma na wu enti ma wo ba no nsanka nkona ba akokora commander ba ya bo commander ni di ko bo commander ni di ni ba ye na commander le kache nsan para nso ko me di ta no me ko ba be ma no no since that time ba ma ne ti ase hey that time ba ma ne ti ase what ti ase adan kola no mu ji wo mu hu bibi wo ho ana mu ji wo mu hu bibi wo ho hey ya do u ji kola no hu bibi nana enkrafo ne takrade fo ne se o ma charge pa anti ahoma ne ya bia homa na tum 0322 98035 0322 98035 hello within babia kasafre okay 03224 98035 hello within babia kasafre hello Yeah, I'm from emergency. Na tell you We see host no. Also so far na kuma mura assembly mu no. That is said you nim Ghana man nyina na enti sa. The woman say e court be hwe se nkwada no che omo be ma na busuafo no omu di yie ana omu ni yie. Anya so oba no se wo do akoma so se
me kuna wunti menene na wo ye nti me ba beje wo mo okay eti mususu nkan ti se de mu ne Ghana mra nyina na mo ya ayamfumso ya da say hello Andrew Smika Andrew Sietio patake bosu mope na ada ya busuafo no mo wo bada na ta ma me ba ko de mo fe ne nkran no ene de wo suma fe no o mo ni ba na ejapade ne ye nkura ne dia eye papa ne fie no enti wo mo twimu tan ne bete ye pa etie ne ye nkura ne dia na mo nkura no so de maame no o mo twimu tan maame ne beje ne ma e dia so no ya da say hello yeah udin me de Alex me prefer Junior Alex ta we dio awia yi de me chiabu abejafo nyina na akra me kan say abusuan no so onya abotre me ko similar situation no me nua be ma o ka baabi na me ne ma na tie be ma na tie ase no nti ba duro di adin na oba na ka so obesisa ne ma me ni fe ka me dem kwara ne ma ne mo mo koi enti e wo se abusuan no bi oba wa tem le ba awo no die e wo se o mo hwe na o mo di ye mrani to na eto madam asi okay ya da say hello Udi Afternoon. Good afternoon. Udi ni baby akase free. Me pacho e wa betene kin Kennedy ni. E wa betene enti. Ocha. Me pacho ma me na mo friend one ni nua ba ne ni tabe ma ne wo ya na. Ma me na mo friend na mo agi akwara na boso a eni nti efie ni nto mo agi akwara na boso no. Sama ma me no ko wo no no mo hobi. Omo share dem omo ka say di akwara no betu di president no mo hobi. Ajabade ndi no beto omo gi akwara na kantan so wo hwe de ko na otumi say ma omo pe bibi afiri ma me no ma omo fa obi nhwe obi ba omo nso wo de omo nko wo so ma wo so omo fa ma me no ba man nsem fu no mu di no. Okay, yeah, that's say hello. Hello. Yeah, good afternoon. Bajo Marcus hoya. Mi adom ne hoya pa. Yo, o se me chia no pa wa. Ko sa tonka. Okay. Na me pacho, we de ma so na me pese me bam kakra. Na nkasa no nse e wo sa mo de ma me ne sister ne ma de e ma mo e yawo obi ma wo nkola 4 na ba akukura ni na chi e ya o mo fa na ade ma no so mpa japade wo de nkola de ma sister no na mo nya 1 year 6 months na mo ko no won hwo mu ya afi mo otumi tam beti ma de e mo bla ma ono so ne ma no so wo mu nti mo je nkola na mo hye na ne yes akosi da ba o so mpa japade no obi a na twen ne ma ho bibidi o so mpa japade no fa ne ma wọ́n kọ́ àwọn kásẹ̀ ní nyina ọ̀sẹ̀ baako kura wọ́ baabi nǹkan asẹ̀m ní hìá no mo yẹ mmaa ni bi má jẹ́ gyina mu tuntun nfa mo mpẹ̀nẹ̀ ẹ̀hún hìá. Last caller Udi ni baby akase free. Hello. Yes, Hello, Udi. Good afternoon. Me de Dora, me kasa fi Accra. Okay, Dora yentio. Maame ne o ye no wanya de kura ne o fe ye no. Ona ne ma anka ba fere kwane no. Obi so chere dai. Baji edana kantan so. Ma gere wa jan amamu. Ne mane suzu a mo ta kan kwal mo wat pida gane mra mo no e ndo be le chesa si ba so ba mo ba na mo ne mama mo ai mo de mo ba na mo ne mama mo. Okay, bye bye. That's course no ba na ba ye di akira ye nya fa ye di aka ni nyina ba fa course na so mo nya wotre e ma ye nam se ye guso a ye keka danse no esi ani ni ahwe ba bia ye de nsam no e be fa ye ntimi ma obi nchem kwara nan na obi nkasa obi se yamfa mo mane ntino ba ko pempo wonka so ojo mo nyina ba ko pe na oda foma wasamfia ma no ya kwa doctors nche na yakwaji enu papa Faith Homeopathic Clinic. Doctor Kwaba ejo so ba pa bibi aboko de adom ni ahwe yi sama hwe boko bibi ekoso adanse de ni de bebre nyame nhira mo papa nyame nhira mo so ne edwuma pa mo so mo bo e de boa Ghana man ne asante mai. Okay, no kwaseme wo mni se ebra ye wo mu yi I will say nipa bia timi ba Faith say apomode na wo hwehwe nko ade a bra Faith Homeopathic Clinic. It's say Faith Homeopathic Clinic but abosom we mu pa to be precise no ye dey see ho screening na ye pay particular attention to your kidneys and your liver
you can't afford to miss. Inti no baby bia owo bia no. Yareɛ bia ɛha wo bia. You say Fabra Faith Homeopathic Clinic. Nhwehwɛmu akɔso wɔ Faith. Ame yɛhu sɛ nipa dɔm na ɛba na ɔmbrɛ bo ho atɔkye ma no. Sɛ wohwɛ ɛma ne brɛbo ni gyina brane a wodi aduro kan na ne ho atɔ no. Na saa pɛpɛɛpɛ ɛna yɛka ama nipa bia ɔpɛ sɛ ne yareɛ ase tu deɛ. Ɔmra Faith. Wɔhu sɛ usisi onkasem wɔkyiri brɛmo awaba yi etutu wotena ɛdan air condition wɔ mu kora na wɔpɛntɛm adwane akɔ because of ahotutu nti. Fabra Faith Homeopathic Clinic. Say osteoporosis anaasɛ arthritis honam tutuo ntinimu na etwetwɛn sciatica or nerves endings no fani nyinaa ɛbra Faith. Yɛnto yɛbo asɛm fa wo nhyɛ afidie. Yɛn check the 36 nerve endings na yɛnhu deɛ akɔfa ɔhaw no de abrɛw na yɛma wo adura ɛne wo nipadua ne wo mogya bɛfa na wo ho atimi atɔ. Woyɛ bɛrima wɔn sɛ dwon so kan wa wanka wo ho a na ɛyɛ aba. Ɛkyɛ sɛ o prostate no ayɛ enlarged anaasɛ eguso a ɛyɛ enlarged. Ɛmfa ntena hɔ Fabra Faith Homeopathic Clinic. Anhwɛ yɛ adako dwon so no bɛka wo paa ɛnso dwon so a ɛma yɛde catheter ɛna ɛbɛto bɛrima mu. Na ekoduru hɔ nso so deɛ na wɔn sɛ asɛm kɛseɛ paa na ato no. Brewe mu deɛ woyɛ bɛrima na me de rubber koto bɛrima mu a enye asem papa enti Fabra Faith na yentumi emwa saa nso na oba wawo sem ache ana wawo bi pen but me na wo kasa die ateko Fabra Faith Homeopathic Clinic na yema waduru a betimi ama wasan wo biom afei na sika ba wo pese wo but afei nso na wawo sem no aye basa ehwehwemu ame ehu se wonya hormonal imbalance as a result of liver entimi nya na dwuma yi nti a nsunsan so boni etimi de ba no emu ba kon eye awo enti Bra Faith na be share fidie nim na yen cheke na ye ma wo aduro fi se hormonal imbalance na wonya no ebetimi atwa obra abra ani kwa se otwa bra wo ye be man so ebetimi agene ho nsuo enti ba bi bia wo bia no Bra Faith Homeopathic Clinic fire ye number in a fraying na ne yen kita ho die be share fidie kese nim na yen hwehwe nipadua nim no kwasem wo mne se wakɔ bi bebre ye treat symptoms na che amfa ho to bia amrew Bra Faith na yen treat root cause no yen tu yawe na se enye se ye be soso ye check off by no na yetumi etu ase 0244 58 38 59 0244 58 38 59 ya wakumasi ahinema kokobin 18 mu ho baby bia wo a wo babia obetimi afre yetigo line so 0275 96 94 14 0275 96 94 14 yareɛ bi ɛha bia Fabra baba ko fifa bi so na egu so bo kai se nya ba na se ɛyɛ apomden ho asɛm nko ana yɛ no mu edi ho nkomo apomden ho hia enti na ebu bre bi se na wotie program ya na yɛde apomden ho nsɛm abe ru mama wo se na be yɛ bɛboa na wonye anigye ɛwɔ abrabom yade ɛya entwema yade mfa nto dem nche obi hɔ a ne yade no akye yade ba ne so no akye adi mfie pii bado hwɛ sɛ deɛ yade ne sie no onyini nu ba bia ɔka ne mfie kyerɛw na ɔhwɛ ne nipadua no ɔtumi sɛ ne mfie no ne nipadua no ɛmfa ebi sɛ yade no asɛ nipadua no obi betumi atena se ama yade no asɛ nipadua no ma ne piansa no ɔmo na enu a ebi etim no nom obi hɔ a ohyia du bia na ɔto anom obi yare na nadamfo bi nso yare a ohyia no ɔsɛ miyam o ɔno sɛ miyam ya menimu aduro wei na sɛ aduro no ɔkae no akoto bia no wɔnom ankɔ because wo ne nipa no system no nyɛ pɛ ɛno nti na obi baa yɛ hɔ no a yɛto yɛbo ase kyɛke ne nipadua no yɛkyɛke 36 organs yɛkyɛke wo nsuo mogya wahoɔden na yɛgyina saa wo potency ne so sɛ wo low potency anaasɛ high potency ne yɛgyina so atwa w'aduro ama nti wo nipadua no so ne aduro ne yɛtwa ma wo ɛno nti aduro ne yɛde ma wa ɔnko a na wabɛtumi afa obi antumi mfa bi sɛ unua bi wadamfo bi mu yɛ ntafo po na wo na aba bɛhyɛ afidie nim na wo stomach ulcer na wokɔ na unua no nso ɛwɔ ulcer no deɛ ɔntumi mfa bi fi sɛ yɛgyina a wo nipadua no nsuo no ahoɔden so ɛde twa w'aduro no de ma wo sɛdeɛ nipadua biara kɔ a no ɛyɛ nsusuɛ dantam no ɛno nti ɛnikwa sɛ w'aduro abɛnom no obi nso ɛfa sɛ aduro bi de mesɛw yadeɛ bi a ɛwɔ so biara no sɛ yɛ stroke anaasɛ ɛyɛ arthritis sɛ sciatica obi wɔ hɔ a ne to ase nti na twetwe no obi wɔ ti mu sɛ ɔkoto ɔbrɛ ɔkoto nso no ɔsɔre a ɔbrɛ ɔda anadwo a disi so no de ne to mpa so
ɔsɔre no paa gye sɛ nipa kɔ so no mu saa de ne gyina wansa na otumi asɔre mesrɛw yadeɛ bi a ɛwɔ so biara no wode ɛfa bra fit homeopathically no nya gyidie ne to gyidie anamo ne yɛwɔ mfidie ahodoɔ ɛdɔɔso a mfidie no bowura nipadua no mu a wawote hɔ bi ɛbɛyiw nipadua akɔ ne nyinaa gu screen no so deɛ ɛbɛyiw nipadua no biara wabɛhunu bi ebi a yɛapente wo yadeɛ a ɛhu yɛ nyinaa de ama wo na ɛbɛsan abɛgu screen no so ama wankasa no wakenkae bi nti mesrɛw wodeɛ no wonompe no ɛmu tutu awɔbaa na wo ho kyerɛw mesrɛw wodeɛ bra wobaa ɛnka wo yadeɛ yɛne yɛbɛkyɛ yarekɔ wɔ nipadua mu nneɛma wɔduru ɛbɛboa wo na ɛtu yadeɛ no ase mɛsrɛ sɛ obi wɔ hɔ ne deɛ no n'ani w'ani no taa posa waposa w'ani naa ama ɛsi w'ani no wɔ hɔ a na yɛkɔ wɔ hɔ a wonsu koraa ne nisuo taa so pii wodeɛ wobaa yɛnhuru wɔ hɔ a yɛmma wo fam w'ani no so yɛnu nketewa bi yɛde mu watafre nyame adom nti w'ani no deɛ tie biara no ɛbɛkɔ ɛtɛ na asi so mpo a w'ani no ɛbɛkɔ mɛsrɛ wo ɛsɛ obi wɔ hɔ a na ɔno ankasa ɔnhunu yarekorɔ but ɔno nnuro yɛw na yɛmfidie no kyɛke nnuane nsu a yɛ a wonom nnuane ahodoɔ a wodie ɛne drink ahodoɔ a wonom nsa wonom ebi wɔ kɔ a woba ne yɛ aduro na ɛwɔ sɛ yɛde ma wo ɛwɔ sɛ yɛkyerɛw nneɛma bi ade ma nipadua na ɛnyɛ a afidie no bɛka kyerɛ sɛ nipa yi a ɔbɛkyɛ afidie no mu no ɔnom dɔɔto dodo obi wɔ hɔ a bɛhyɛ mu ɛkyerɛ sɛ nsa a ɔnom no ɛdɔɔso dodo ɛno ne yɛbɛka kyerɛ wogya yɛ no ano no sikatua bi anim na mmom sɛ ɔba no sɛ ɛwɔ sɛ yɛmu ɔduru ɛno mu ɔduru deɛ sɛ yɛde wokɔ massage bed no so no yɛbɛ massage wo kama because yɛ office yɛ hɔ no a wobaa ne yɛde wokɔ hɔ a wotum sɛ womfiri hɔ no na kyerɛ sɛ onipadua no ɛsisi no ho so kama emisrɛ wo menka ntom sɛ woyɛ ade no na ɛbɛkum ɛnkasɛ wɔfa kwaapa yadeɛ no ɛbaa no so ɛkum no no ɛno na aba wo so nti wobɛwu mesrɛ wo wonya ba yɛbɛmu ɔduru a ho bɛtɔ wo fa namba no na frɛ yɛn na mmom meka kyerɛ wahyɛ wɔbɔ sɛ free screen nyame adom ɛkyerɛ wo baa bɛda afidie no so na ɛnyɛ wo sika biaa bɛda afidie no so ɛnkyɛke wo nipadua no ma wo sɛ wopɛ sɛ yɛmu ɔduru a yɛbɛma wo bi sɛ mpo wopɛ sɛ ɔkɔboa ho ba nso a bɛtumi akɔ akɔboa ho ba na deɛ teɛ ne sɛ obi wɔ sɛ yadeɛ kwankora a mɔsa no nti ne bo ɔden mesrɛw memfa nhyɛ wotiri mu saa wonya ba pɛ woyadeɛ no ɛso ne nadue ne ɛbɛma ɔyɛ wɔabrɛ a ne bo ɔnyɛ den mɛsɛ sɛ obi wɔ hɔ a ne yadeɛ wɔtumi ka sɛ ɛsunsum mu asɛm nti makyini a sɔfo mame elizabeth yɛ a ɔno na ɔkɔfa faith homeopathic clinic bae no okunu no yɛ sɔfo panyin ɔyɛ prophet ɔda divine church of Canaan no ɔno ba a ɔwobɛba no wɔ hɔ odi ka bɔ mpaeɛ ɔhaw bi a ɛwɔ bi a ɛsunsum asɛm no ɔbɛhwɛ ama wo ansa na afidie no yɛde wakɔ so ne ahwɛ yadeɛ no nso yɛ ɛwɔ hɔ ne ama ho aduru nti mesrɛ wo me nua bɛrima mede woatwa to maka kyerɛ sɛ yɛbrɛ no so na mmom ɛnam sɛ wo bɛrima ho hia me nti bia wo na ho hia wo a meme deɛ wo bɛrima na ho hia me firi sɛ ɛno na ama yɛ mu bi adu baabi sei wɔ sɛ wo bɛrima sɛ mu ɔden na yɛ kama a masa baabi abɛduru no ɛyɛ animuonyam kyɛ kɛseɛ yɛ obi wɔ hɔ a wokɔ na ne yere tea no na ohu ne yere na nneɛma ahye no a nyɛ biribiaa nyɛ sɛ ne yere no so wakyɛɛ no na mmom ɛyɛ ne bɛrima ne nsua no nti no ne yere mfa abubuobuo ne anidie ma no but nyame adom nti faith wobaa yɛ owuru wɔ hɔ ma ebi bae hɔ ɔse nsaa gugu no bɛrima no ho ne nyame adom ne nyinaa kɔ nti mesrɛ wo bi nua bɛrima yɛ namba no fa frɛ yɛn wobaa wo nka sɛ ɔbɛrima so a yɛne yɛbi hu no aka kyerɛ wo yɛma ho adu namba no yɛ 0244 58 38 59 0244 58 38 59 0275 96 94 14 0275 96 94 14 that's right. Your Santasi Ahenema Okobi 18 mo Oko Bogoswa station Oboga Dynamo Accra Santa Maria Antiku Junction Kofodia Funi and College Junction Landry Managers Road and Natakwade yo Anaji Police Station in Chopo the number no fra baby our beno na ya ba baby said ye in Kumasi sa de no kran Oko Takradia sa doctors ahudu home fidia odo your massaging bed your steamer machine over infection bi o to ya betan so a be killing na so number is 0244 58 38 59 0244 58 38 59 clinic. Nyame enhira mo so yada se papa we say good afternoon na shop bi your friend no Goldie Kiddies Wampeyo Goldie Kiddies Sabre mwa bia tum papa ya mutie ye nyame enhira mo papa na sanso ena we say ne yire your friend Jennifer Lily Echa aka Mrs Daniels Jennifer Lily Echa aka Mrs Daniels
wo mo so etie nyame enhya mo ba bia mo wa mo tie course ne de ba na eba mo fa nche time ne so e bie na wadwenche no so atimi e de ba emprempren ye call fly away travel consult wo apese utu kwan bomodin akọ hu o mo na nkrata sam wo bo no mo pese utu kwan den so he wo hunu ne benkum e no hunu ne nifa meka ne say bia na wusika e ready na so passport kura wo ni bia bomodin ko hu fly away travel consult wo no ba ye passport ni nyina kama e de amount na o man bia pese utu kwan ekoso say ye Canada, US, UK, afei wo pe Schengen visa e de akọ Germany, any Portugal, Spain, ni nyina won ba bibia kama e de amount akwantuo ya mre ho de eno any fly away travel consult. One head office e wo Kumasi ahinsan bonhom enkrabata ne bi nso e won kran ya frem 0243 421215 0243 421215. Niward Scientific Clinic and Diagnostic Services Dr. Nimo aya womb and penis repairer was bra na won hwe NCC wo ba wo de anyinse no keba na so wo de na no ayemre tito mu acha aboso mienu na asasen kom wo so de ande makora wo ne be mada se ya nsuo ni nyina na asabesen Dr. se bra no hwe NCC wo de no se anu ayemre se anu abie ni nyina wo ba hwe no CC wo kama afa be ma premature ejaculation low sperm count erectile dysfunction ene ahodo ni nyina emma wo mema ye enimo no Doctor say why a penis repairer eti bra no hwensie ni nyina kama enfama say hepatitis A B C anase no mka halitosis yade ne de bebrebe ya ma wo de so a enche say doctor no woni edro wo de to anamom na fa woni kire mu e wo Kumasi atonsu mu na ko junction wo mo ni adansi rural bank edi animhwe afei enkran wo mo e wo circle photo Ramadan mom e Bengal filling station ene Ernest chemist edi animhwe ya frem Dr. Penino e wo 0279 087687 0279087687 Eve Labor Pad ama bata nyina aye guy waba wota mo aso kwa wo so aboa wo ho na ahoboa ne mo no ya to Eve Labor Pad na fato niama ne mo awo na chi na wo mo e de asiesie ho afei wo so afei no wo no abedru fia ya no abomoden e de Eve Labor Pad asiesie ho ya nam se no nko ane pad ya betime do ho atoso ni boda fom a wo de basiesie ho a e be sa bo ho ban e de free infections ahodo nyina e ho e to for enye number na mo nyi dodo mo entunton 0244 3106 20 0244310620 grow fine mojadro eye mojadro mu super de na nse wotranse kakra bi ana ne nsa ene ne nase atatai na etitriti afe na nse nkwa de wokwo na so a wontimi na okoguwa bibra na okoguwa bibra ade beche no aye memre no wani ase nyina atotom bomodin ape grow fine mojadro na wonna no ebeye na ho ama watimi ada papa ema ni pedua no ene ma sisisom afe wo ba wo fichi kron enkoyie wa wontwa bra wonso wonyi sanye na so boso me swa wo munsa wadro eye grow fine herbal tonic koko ena wo modi aye ntimu ahode no edoso papa 0244 596 532 0244 596 532 wofrepe Dr. Grow Fine Dr. Menses Dr. Penina Nkasa ebeje oso na ye bi se braguna saman beje bambo ene mremu de he setan wiase ne wonom ewe ebremu ne wonom obi ahia bambo akwantuo mu bambo edwadie mu bambo adwuma mu bambo huhum bambo chese bambo ne de obi a wo hia bi nti bambo a wobetime ado ho atoso na ye bi se brapa na wo mo wo de na obi abodua wo de chine na eso so wunyanya ano adro anaso se wo de enome bi na nano ada abrewa bi wo na na bi wo ma me bi kan ye ede to abrabo so edi wunya ne nyina na ye bi se fabra na won so sa hawo ne nyina no enfama aya spiritual marriage aya de na asofo yi ede no mo hu aka cho na eso solution ne ma ko pe solution no e wona na ye bi nchen aguna sa man wo kwa afre 0243 134535 0243 134535 aya koma 87.9 FM akoma mu nsam ene egu so yede esom no yeda ye ho abasisia But I don't want to say, I am just on here, but 2 months time, I can't be in the country the more. Think you didn't show for me. You don't know what you're showing, and you're saying, okay, you're keeping for like a dear, I'm a dear. I am the last for you, a dear, to Papa. The Romans, you know, I don't want to be able to come back to class for your show. Because you need about one person was correct. You didn't know what was correct.
Okay, minim sa sister Becky TV benwa ye share video bi e wo nua TV any Facebook so. Ebra wo nua be ma na ye ne kwaso na ababa wa yi se de wa wo frɛ ni comfort ba ye. Na ne mma pese wo mo ba ne nkyɛn na enkura yi su na abusua mo twe enkura yi edi free ni ma me nkyɛn edi ebone na comfort edi ye mo nua be ma ene mo abusua mo nkyerɛ na mo ada ma dwa to bi kura wo hono ma yemfa emre mo edi na obeya ye mo ne abusua sister abofra no aye den a eye ne ma ene ye ye nsi ye ma ye bin ka aswa ye mbonye o no pa na me nka bine wa ne number e ma mo na mo se bo ne beti ya tren sem no yie pa wo hono no ne comfort ene one ne tna ye wo Saturday ha one ne tna wo Saturday adi na si ya eye na se no na mo mpese enkura no bebe wo mo maame se maame no wanka se wo fa enkura no na ben na no opese ne ma ne ebe mo na okay maame nta so tie according to sister no oni obi ye plan say obegbe na se abe yan kala no esi wa according to sister no na obi a okon dia sa de ne oni ni politician kan komba da ya sa de no na kedim to kama ne ko hinu na no se de no mo ba ye be kana ni nsem ni na se se na baba wa na ba ye oni wa ye de wa yi ni hu atiri mu nto le ma ye fa information ni na se adem boni a wo fa ye eni se ni nkala wo jom ho for the past 2 years o nkala egu ho atu ni get there you see na nkala ye shawom ni se dia ya something what kuma ntire mu kyerese awade ne guye ana awade ne guye no so no hwa na nkwara no Ghana mra kwara na awade gu amfie nsia mu se papa de betumi a emra ma ne kwan e ma ne tene ma ehwe wo mo ana nkwara na kwadi papa ne nkyɛn ana papa na hwe na ade a kopem se nyame to nsa e de frɛ papa no onka se enkura no wo mo nkyɛn no sabio hanom na emomo no wo se wo mma kwan e ma ne wo ne ba na kira kwan a wo frɛ mpo se wo pese wo te ne ba ne nka wo ma ne ntene nka eno na hwehwe na so ntia wo dwane abeto ye sister oboa offer first one ina on la kola ne ka second one person sister ni kita ba wo tena de nti no de pre why na just say o di let man so what do you think you want that okay sesi ano ya fa ne se won ka no kure se ye pese akura ne huni maame a ye be de ne amakura ne huni maame akura no o huni maame se ni ka to da do ka to ma ne huni maame ana se ya sorry se kan be ya je se kan ya audio ana ne ka san na ona ne ka san ya send dia man se no ni ti ya audio de ase do ya audio di na mi e di na plan e se ne batan nasa akura no ya de ne mane maami a wada ma ebe ha duana e ka so ne oni o pe no ko se ne fa ne mane maami ma ye fa ne mane maami according to the brand sa no ka according to wo bra no ai sa no adanse be na ta kire nsem se ne ya na adanse wa kire wo ye will be ye nsamanse bi anasa wo kire ni bi to apa wa so betimi ade adanse se eye no kure se papa ne kan se akura ne firi mu a anasa maami ne firi mu a ye fa akura ne mane maami Epa so de na be tele menya obi a obetete nsem no mi die ama wa so bi pa de nkete ene prekase ya na omode ai bibi fufuro bia enim to obesima bia no sankofa natural spices ena ode eye na duane 0555603143 0555603143 ya the second story etwa so bapa akwaba oh sister I don't ferry okay mama vim aha bra wanim na kasa kese why say bibi aboko de adumara okay we didn't say Medi Chantel Lawson ampani ampa we didn't crack just wo broni na so ha de akoma na awonti fabro for sem no to nche so yen kasa ye ne abrenti ne atia na wofiri bae me free Madina Shale Butchie okay dia na donam me jina mama me mami or outside okay eya odi nyama e mane mi sister penya e frene Ansela our lakeside room 6 na ne yire en ni kunu e o mama wa manone country by UK okay ente eya o mane nyama
ma me sister eton ma no enti ne sister me sister kono ya o drive woman bi na woman no ton baby care enti wakacha me sister say be ya on catch mommy non sending that kind of items and ama akobo busia 12,000 pounds ana odi tonyama ni sende ye enti omu tonyama ni ye and ama catch say scano emu yedu enti on create accounts no fan scan ye de enshim so baga na no abeje no see you one create account no and this scano and money kuno half money kuno which is 31,000 and ne kuno so this scana toka ano di ejuma enti ma omo baaye no omo frɛ guy na onfa no edwane afifie sa enti early this year no na omo samba back to Ghana enti omo baaye no omo frɛ papa no na me sister ne ma ne kunu guidelines say ma ba enti papa na edwane afifie omo afrɛ omo sanka no enti me sister ne pastor na nsɛm bia ba na ma ka asam ne kyerɛ so say ni say na ekɔ yenya issue of village crown man to me suma ne say on di enim no nko not knowing no papa ne so gis kanibi which is 3,700 asan so me patron okay ono so Lakeside room 6 and ono so gis kanibi but on one bomb mama ne say kanibi there e won ne nche nti man di abobo sa ema oba ye no adesem ne kodani police case ono pastor ne kra ginemu e fa lawyer na e mame so omundi asem no enti me sister also police case no tene wabayi pastor ne to apie say onu na eni pana odi scan ne aka no edi ema no ye frɛ pastor ne so ayen san aka no na ya me hwɛ mu program na me ka kyerɛ ma say ye di asem ne ba ha mo wetumi edi mama na insa beka scan okay o kan wo sister no o ya wo sister me patron ma enso ba no patron ona e pani ye friend say Ansela noto Ansela not too. O ma me ankasa ba. Me auntie ne mama. And so me cousin. O your cousin. Na say me direct. Me from nto no na mama me mama. O no o ye mama. Mebo. Nipa na o UK no Mama Kate. Mebo a. Me pacha. O no na ye wo mama. O mama ankasa. Me auntie o no na odi mu ma ye. Me mama efiri mu. O mama efiri mu. Nto no na ejina mu o na ye o hwe mu. Okay, enya hwe ja bi wo ja bi ti ase ntie no kra de enya hwe. Ana wo sister ya mama de nioma besi ni so Ansela noti no say notu no. Ono so ye mama de en ni banka sanka. Mama ankasa aba. Pacho yo. Okay. Mama ankasa ba. Ana wo ye mama enuaba. Na ne mpacho ane. Okay. Eti wona wo hwe kire de mama. Sisi mpacho ane. Wona wo hwe kire de mama no. Eti ono ankasa ne yemba. Ena wode enuama besi ni so a. Okay, wo se na enuama be ya? Eye baby care. Ti se nkra ho mother care enuama ni bi no. Ena wode bre no. Omo ye nhyehyɛ no na wo ho. Obeka kire wo. De be na me ni ho. Enti asam ne baaye no. Ena ma afrɛ me. Said as we na Ansela de de no. Ena me hyɛ ne kra anka de ma me ni free mu. Enti na me advice no se o on your own train. Na police phone so mu nya asem no serious bia lawyer no so scan no oji na me ka che ne se be ya onyi lawyer asem ne free nchen na ye say dey dey si nchen na but so wo say mu chirechire mu na it ase because ye kan ono ankasa ne ye mba o mo betumi afre no na ye bisa no okay time be bisa say nhyehyɛ no de na wo ni mu nhyehyɛ no na emo mama de ne ma free UK eba e na ode bi be si ono ane ba Ansela so e na wa ton ne ma no wadi scan no mebo a wo scan na say oni ni kunu de ne ye 31,000. Enyoma ni nyina wode buy ne yesɛn. Ebru 1 billion. Ento mu di. Wo sha no my specific figure. Figure na wo hosesi ama say ni omu di twem ni de nde omu di but ni o person gi sesi ano. Ma kumsin de ne 30. Kumsim ne ye hwan? Ene me sister kunu no. E dan just ma ase. Eti ne bai ene na ase na akabo mu a me pacho. Obodi ma minisika kumsen no ene me sister kono Ansela ne kono ono na oji scanning half so the talker no dia yejuma enti o talker no
wo ye adwuma so fa sika bi amba enuama ne ba na be si ansela so na be si kumsin so esi ansela so okay enti nyabotre aha ansela ton ne ma no mama ye se omo ton a omo fa ento account mu e no wie no this kan koma ne kunu eye kumsin obodi nka bo mama ne ansa omo amo na mane e no de akoto ka ben ye nim ka kro na hwa na ka chem so this kan atoka onu ankasa and also this can mu send akotoka that was 31,000 say pounds and Ghana cedis 31,000 Ghana cedis and as can now see say 66,840 40 saying Ghana cedis can you now say 6,840 Ghana cedis 6,000 me pesa ti me pesa unya 60,840 Ghana cedis. Okay, 60,840 Ghana cedis. So sha or the half. And the makumsin. Ono de makumsin. And or the akotoka. And a half on so the yede. Ono de ma pasta. But before then, one catch a man say or the ma pasta. Or catch a man say or the share bidye business mo. And si mama bagana this year, early this year no. Ono catch and say so this kana share bidye business mo da don open sika. And the police mu be mu no. And na oka no creature man say scan no onyo no na di enti ni pasta na oji scan ya aka no. Or this scanning na man pasta. As my can di be say. Edi say how many years now? 5 years now. 5 years ago. 5 years ago. Bachani. Okay. Eti or di bi ma kumsin say on fan kwato car no. E hye ne ye say or the year adwuma na wa ye yi wa twetwa ne kakra na say or the man just like that. There be anka kumsin say anka we di adwuma no atua. But oye adwuma nso no ske bi amba. E na omo ba Ghana back no. E na da besizi papers of the car no any car key. Ono de akoma pasta. Ono musanko back. But omo koye no na omo dwun say omo sizi kan ni 200 na enye hwea mfa so bia emba so nti omo san fa money back no fa ye adwuma na ontua. Okay, ba ye ti say wa ton kan no. Okay, ti wo de say wo gina mama ma o enkoma ni nyina wo ma ho meboa ma na betimi a kire mu ye eto de home wa nkasa de home relax na ye nhwe ye ne ma nkasa bedi nkomo na ya bisa ne mu ye nam se ensam na poapo bebre wo mu a e wo se yetumi esane nti wo de jewa home na ya de be ko UK sama da so wo UK wo se yetumi ko UK na ye ko ginchire mu no e de free ma ho na ma etimi e kire ensemu e kire yen Rocker Clinic Limited e ya ko na kwaje ayaresa ani apomodia ejane na so wo mu okuma se Alaba Abuabu station wo mani opani siko house no e na edi enhwe enro no wo mu de bebre de wonim na wo do ho ato so no dodo na wo mu na de baaye sa wo kai pakum capsules make me manage so me so meni o aya me medro kama pa Janiki 442 fine girls ne say ache sa na no ya wo mu de ba ko ba ye friend Ven capsules me wafo no kwa wo mu pede de eno ani VENE na ya yi e de ahye ne nsem e dura e boa pa kankan any prostrate nsem na asese a wo mu de Medfagen capsules so abeka ho a ebo amamoja edi afrusane ewo nipaduam eya obi ewo nipaduam waposo to ase ya oni nyina no Medfagen na wodi to ase obi a nadwuma eden mekamfo ede a chewo se obedru fie pe wodware wi atetebere ansa no akwa wona so ade beche no na ahoden eda so a ewo nipadua no 0248 885040 0248 885040 eya Dani Herbal Mixture edro nwanwaso ya etu malaria typhoid jaundice ene ahomere nyina ase Daniton Herbal Mixture so wodi etu malaria ase awie no na abomoden apɛ Daniton ni benu anonom eya moja do tatahwe ebuama moja eba nipadua mum afa Dani Natural Herbal Capsules sisi yade edro tatahwe na wei eya mema nko a edro bema obegina wona so a wadro eya Dani Natural Herbal Capsules afa Dani Herbal Ointment enso beboa etu ya obia ase edi amount Dani Prostate O capsules prostrate ho sensem de wogu nsu a ase bia kam wogu nsu a wote ya amounsa enkabi ni nyina every Dani Herbal and Trading Center wamo ewo Ashtown Emrom baby a Dani Farmer ewo no 0244 364651 0244 364651
51 Natural Ventures Congo ointment and the fresh feminine wash and guess no esia wo mo ho am and ama the fresh no so I just acquire the fresh na just say na ya fresh ama the fresh acquire the fresh and one day this is ho ya de kakra bobo ya de bobo ha na just say was upe poking kwan dia bomodi are used to the fresh ntafre ha mu anu bomski be ma no be ya ma wo a age say wo the fresh feminine wash asiesie ho Congo ointment and also ya de treat e de pu white ni nyina ya de to ase empompo abo edimi mpai bomodi apa bi to na tibita so pimples age wani maboso agu wa mu nyina wadrom eye Congo ointment pharmacy and herbal shop bia wo benya bi every Natural Ventures 0249 017101 0249 017101 Quick Credit Investment say enabosome no ebi mo de adru say 37 for 37 ebi adu 37 agrada last month no na 31 and then says aka ho nti say de adru enya ntwa ka de ane and then they 37 37 na just a quick credit I just a quick credit unya ka sika nkwa adwuma afre quick credit na wo mo awo e kwara ne be makwa awade ni nyina quick credit e no mo boa ya me aye ne kama ukwaji loan akoya awade and yes ne kwa ya obefa so abetua ne de wa wasem wo mo si emergency emergency na nya ba ne de ma me ba fasika ba ji sika ologo bo mo si o quick credit wow fasika ba ji sika uko bo mo si o quick credit ade akomo obi se kwaji sika mesro se futu we de kwaji sika no never pay bibi ye ya fanya wade le se mana wade de beda ye o de fa so na koya awade o da tena ho na ma futu bone awade o de jai awade we de so mo nje ho o de jai mo bi nkwaje ye be si o mu su de go be fere ye be si no mu bu o twem ye dio o mo ka do bia petrol mate o de kwaje koya awade waso ye be hye bakoya adwuma ne be bakoya adwuma ye ka ne sa wo se ohunu de sika no de kwaye wo de adwuma na mfa so oba so a na se bibia wo eti wasisa wo bi adwuma wo ba sa wo share business bi ase ana se wo ba sa wo tretre wadwuma mu aba adwuma yefo ene bosumi adwuma yefo a bosumi ne aso apa ho bi de akura de ne 95 ebi mo akọ mo anim ne ade ne nyina no se wo ma obesia na wo de asort school fees wo di ma ma manage wo mo ho de ohia yo Ghana card eno nko a wenye fa na na fie bra fa ma mi fie bra fa wo fa fie bra ko fra wabusu apanyi bra mo nsala ya me baba pabusia na kasa asem je na je se hu se lani o ma lani bunya bi ma me so be ma mi ntina wa ka de busu busu we de no ano Ghana card na o je tue o di na je tue na o ka no da bia petrol ana me ma ka che no 0596920833 0596920833 nana kwaba me Jose kroma awapa bibi aboko dia sofo ana sofo charge pa mi hu sa sofo charge sa che ana sofo charge pa sam ha omo si dia akoma ewura mu yesu so dia akoma ewura na ke ajubre na ya shaje muzo ajumai ama ko si ana bra na juma no dimu dimu ahu ada ko be mu ana ese ara bombu pa na tese adino ama adin ya chietiefu ajoso hwe yete ha no ye adwuma na emum eye obi asem eye obi asem a aboro ne so akere ne so ena wode ba ha ema wutie bie na wanya bie tu hofo na to wo a wahunu kwan a wo befa so a wo be ye wode na nya se ye kwosesa nipa ne firi baabi ni atwene brede se chenchena abraha dabi eye de ha amanfo ne ye de wo mo ba ha no eti wo so wo beka bia hunu de wo so wo beka obi wo ha asem ko se se tu 87.9
oh eti hunu dia wo so wo ba beka se ade na me ba beka no eni ni pakro de no efa ana emfa me ye to me a ankade na meye sa na sese wo fa no e meka ne se de wo bu pa bia e na ama ye nyina ye ba tan nyame enimu ni ye ba tan se emma no ene nkwala no omo aba minim ba bia kwose wo mu firi ye se nuane no se nuno no ye de ma wo mu omo ani ti ate no omo ani nwanwan no na fie bia sa asem obeka no obeka no obeka se wo na bia wawu mfi tepepe na wawo no de na ba ana wo no na aba bete na ho na wusuru no enti se na nkwala no wo wan mfi wani ase anhwe wo mu yie na wo mu nyina obeka se obi na aka anho asem a kire no obi anka anho asem nkire no obi ansa wo nkire obi a na emu makwala no nani ewo ho omo ye fast na nkwala adie na me say menim say internet na beto wo mu no say social media na beto wo mu no we from internet babies eti wo mu adwene no eni wo mu ani awurade Yesu eti say obi akampo wo ba na enye wo kunu na enye wo yere na wan tutu anamo bi wo baabi a wo boa wo benyini wo akorade benyini no ebe ye wo nwanwa na say yete ha bebre kwa mi yuji dia asam no kai wase mi onim ne papa enye se wonim ne papa se wonim no dia sese ne papa ya boa no wanya eti se ne papa ye dia sese wo ya boa no enkola kai ade me se akola wo de opa totofe koma no to biscuit koma no to kalipo o kai wo fiti pepe akola kai wo na ye nyina ye kai bi me kai nam te de cham so papa bia na ochecha me ntofin kakra me kai no me ko school no to mi lo kakra ma me kai no e ba pe mo ne me kai no na mi so anso me kai no ene menya sen anso wonsa me bo ni dia kai no me kai no wa firim so me kai no eti sana akwala atie eti se wo ba kodi wo bi ho na wo se o ma won te ne nka o ma wo hu nanim na de o ka cheda no eno na akwala ne fa o de o te ne nchen na o hwe no akwala ne hwe eyi ti be ma meti ase me papa de me hu nse wawu na me ma meti ase pa na o mesra mi ana won hwehwe mi ana woni mi ni nko mo kakra yi iti akura ni hwe sa ni o ma ni nyina o but onim se obi so na akampo ne maame a o ma ne ntene nka akura ni nim ne onim wa ne se wo maame agya wo ho wo papa ewu na maame ya de agya wo ho eti onya sesi bia mfa nte ne banka akura ni nyini no obenya yawdie wo na komam meka wo na yama maami onya do ne ba ni nya do ne nkura ni nya do ma ne da because omu papa no waye de wafirim enti miensa na ewo baabi ne de onka ho asem o se maami ni mani nya kwan access ba nkura ni nchen na ase no o ma ne te wo mo nka enti die baby mu a woni ne wa asumdue woni obi wa asumdue a wo bakwa ne wa eye problem na ada ye ti wo ye ntumi mfa ye ba no enkoja baby ma ye ntumi mfa nkoma ye nananom ne ye sister mo ne ho anwan mo ma ye nan fufuo nyina ye ntumi mfa ye ba nkoma because of say ye ne wo mo tekama asumdue ye dai ewo ho na me ne woni me ntekama me pesa me ne me bakasa da bi na wo diamond kra gu ho me say ene woni me hwe me ba ma me what be that abra obani ni abro chire wo Ghana he ya ma me ntime banka wo se da bi na me ne wo be seresere me so medi yawo ya da e wo makomam enti de wo kan nyina ne se baby ankura me ensa ne wo ne de na ase ne te kama enti wono oni ha wo ho enkura ne nka ho na mom ba ko yi beki de waje no nyame che na waje no wo se o ma ne nte ne nka wo ma ne hu no wo ma ne mfre no bibia wo beka bia eye jimisem na wo ka enti wa nkasa no ebe ya wo de na wasa bie wa no ka ai wo be wia nkwala no wo be wia akwala no wo be wia akwala no te se de wonim kwala ne ba bia na wo ba be wia ba ko bia ko ba bi na wo se nyama fa ba ko na wo so ma me nte ne nka no me so me na me ma ha me eti se munyo me da bola so me yade yo
saa baako no a wo ma me ntene nka no fa ma ade ma me we aye boxing bo we aye obi asem awari a aguo no aye obi asem a se nkola asem ne ye ka that time na omo papa ti ase omo to omo papa fie se wo ba ne se nkola ne kra de bra ne papa enye bone ono so ye agya aye ono na to na topa se be ma ho kra be gina so a ne obewo no enye asem ketewa o emama bebre be ma ntumi nsore entumi nwo eti se nyame ya adom no tumi tu atopa no wo ne ba na be ma no so obehwe ne ba yi a o ma wo ma me ne mfa ne nko da ye ni mama bebre wo se wo mpa na wo se wo mpa me metumi age me ma bebre emfra ye nka se ye pese akora no se de oba ne si hwa no nko yie eti be pese me je nkwala no bebre eti sa time na sa de ne koso no nkwala no omo papa nchen omo papa fie eti bone be ne wo mu eti se de wo se wo ntene nka no fa na de ma no a we ayakwato asem ana wana me bra yan otwe ya asem gu ayi so audio so ana ode letter ana ye call ye ana ye se dia we ayi how be o mumma ye hunu akwan ya de ye nua befa so wo se wo bi de yaw na ye wo ya ye mfa nye wo bi da bia me kase se obi twa wo ho na ye wo ya wo dia wo no wo su ko twa wo bi ho hwe anya ne ya eti ya sa ya de pan ya wona be ya ejisha sa so na obi de wo be ya ejish eti mumma ye yen no do ye ho na ye nyai se de ye de ade ye obi a wo tia no wo se ye ko mensu na wo tia ne na so na ya ne ma ne nka ejish no wo pese o jere sen wo pese oku no eti yesre abusua no omommra na ye hunu kwan ya ye be fa so a se obema na tene ba ne nka na obema na ni ehunu a eno ano no wawie na asumdua ye de abafie asumdua nti ne ye de ama ye te ha ya say Pastor Julius, good afternoon. Yes mama. Tabi bia boko de adom bia boko na se nyame adom ye tie o ama me chia atiefo nyina na memma me sofu happy birthday Pastor Jocelyn also for bad Jocelyn ya de nsra pa o na wa wodai na omano nyen shira fofo enema kase o wababo mu o Yesu di mo amen ama masamba kwa de bia mekani o do unto others as you want others to do unto you and she abusuya ya maame odi kasa ene de otosu mi no be kasa yi ta omu pa na sa de ya wo mu ye obi di ye wo mu a ezinka oma no asembe ese ni na o de bia na me kasa ni nim de woni pa mu a sese ono wa de odi ye obi o ye comfortable bibia no sese ohunu so ye right so ye but ko ba so bibi ye na oh me nsama sabi o sabi mpediasa akoso nyina no enkomo ye di ne ayi su nyina no ne tofa bo nyina no se kitei o problem na aware no so ana sister ni kunu wono so na problem e wo mu ah na bibia me kasa problem ko awo mu a mun kuma afo de sabi mu sen now o se ya me babo ya ba be di we entrete mo o tiemu nyina di na nse se o ni sister mu ngiri enko ha ba no bi tun men kan ye me ba o na o se akoro na wu na se na eje me ba obi a woni men kan na sa so me so bi na se ama ma yentu abusuanafo sabi ye ni sa sabi mpanimfo wa abusuani mu wo mu fra amayi ni enu a ekasa yi because aya san de o mu na di mu tintima a o mu na efese enkola no mu mfa emma wo mu na de bi ara na me ka me wasani a meka abi be si bia na ama se o fa mra kwa so na o fa kwa papa so na o ya elu be bia enyam ko a esa so fa kwa papa so ye ni ntino ya na me ka na ye different e ti wo fi se so abani nu bra kwa etna no so di wo bra kwa mo ne a ene nti ya odi nti mu pesa mo de mo bra ma no ebe ma ono so eye ne ba na anka kwa papa bi fufu bi wo wa wo be tini afa a wo be ka asemo ya at least the enkola no kura eni ma mi ho a no mo ho a ne kai different but the prayer we do me asemo so mo pesa mo ji obi ba in the name of ono mo bra no o ye say che ayi ase ko ba se ya enkola ni ba mo enkola no asa de na mo chemu wo mo oh de bia me kasa de we o
Some years, Mamma, we are among the first of the as a baby, a catch of an answer. What the number will be here, and will be a tip move with my animal. Oh, as a moon, no more creative ideas as a division when you as a move who be as a division to the moon and Modena. So, I said, I am going to or the chronic journey. Oh, my, and tell them that who deny will be back. Say, oh, my unfinance income. Anne said, Mammy, our problem on to me, and ma said your Obra Kayana. I know when I'll be determined, I know I'll be determined. I call and a baby determined, say, I mean, I put with you, said your Tiana, not Jimmy, I can't get a seven players and tea, what in Colamana, what do you say, woman? Not what I don't call myself, Obia, or any Moja, and Benya. Over not crown. And then what is your phone? I'm with a buying them. And you summa woman. You never saw. You never saw. I don't know. Damn, how you yet will be able to pass. Yeah, you're funny. I can just be able to do that. Yeah, and answer for. They say you're moving. Look at so much. I say, no, when you see and I'm going to tell will be a Tina Moya. But I can't quite tell more pass from Gia. Monfort said in the mamma, 7 players. Obi Uncle who and will be cooking. Say about one mra nka mo so mo de mo nko wo mo de nyame adon so mo so ma obi enti say mra munim enyambra so mo nim enti ne sa mra ina ese mo di obi say me bra de wuru o ka say me amfa ma no ntiri hwe na ase we a wo ma no jina radio so wo ka no enti say bin project a enti o ko trans na wo tape na wo tie na wo ko hefe bi say ase ma na me enti say bin project ma me o betini ada ana na ya mo ya sa mo ye bi di pa ye ama o react na bi we ana no ya sa. Oh, yeah, sister, I'm not pushing the power of the fire one. Sister, Mr. Moinado, Mumra, you don't think you're not baby here. Mrs. Pump and Mrs. Mokuma, your partner, or the part, number than the mamma. Henema, or the quad of any problem of the answer on our back, and in Kawaka on your one. Can one say, sister, well, you know, the Namana, Omra. Now we're in the Quabenu. Mr. Womopamum Fasadiano, Emma. I'm a million, not may catch sister, you say. And a man, you know, see me say. Everybody, who pay a craft to Mamma. And come on, you're born radio singing, I know on one custom come on boy, or who couldn't tell me what. But no one tell me what. This are some of the number 3 and couldn't tell me. You get them as an example of a video. And this is a problem here. This is a problem here. And I start here. Or moving south a young phenomenon. And for me, I'm not going to be able to do an answer. No new to ya. It's no to be master. You must know. I'm not going to do. I said, in the moment, I don't do. Dear, Miss Ramos, your power, you said the professor in Yoruba. And then so to say, now, yeah, I would read them on internet. The fact I'm papa to be on the cat as a man would be fun out of the level. So, you say, the big person to me, you're so papa. That's how I'm papa, you're not so quite here. But then I'm back on the breaking up for the then be a clear attempt at the Bacasia. I think it's trouble. Yes, too, I was a foreigner. These 2 months I am with a creative problem. I'm not saying a clear the way you are winning what not to find the grabber. Tell you that other afternoon. I'm a medasi. Meso medase, papa. Ama, somehow. Ayana Areho. If you say, as a mother, me about yenya matter, into him how it feels. Okwa waswa, unim brow bre. Me nyamen kwa me first child, nunca me free. And it's easy. So be back kwa waswa saba, and cram 9. Now there me and sending poor dear mamma, back now we have a for emotions in room. Papa, I know there's assembly, no yarding. If you say, I'm random minim gun, I'm round cross so swa. I can say, my metias not sebbing, I dream with the whole fire. Young funny barman. I brought a pair free. My men send chai, Nenen chai, or more than say, Yageno. A hair fan of a panic say, me wa, mamma, not mamma or any day. Saying poor one time now, Titia. Me pacho na enkrano no muni mami ho na papa na akofa no me omo beka senya nam nim se bia mami na na tam enkrano kwato gu papa na so na se no omo te baabi na papa na akohwe no se daabi mesi me fie baabi a wona enkrano te mempe me de me ma beko de a ene mami ne bone ne de me ensa na ho no ono omo ni asem this particular one ye say me fra o mami ne akra ne nkasa
eno ne ni problem enti say na o ma me nya access to akra ne de na fa ma de ma me eno obone be na wo ho a eno mo ma ya kasa ade we ho chinchin na mo wo na nka wo kuna free mu na wo nkuma afo se o mo be sesa wo man ka be pene abra wo ti ase na me lady minim enan ni nyina nkra ne ba no ha wo ntimi hwe wo mo ana enti na wo se nkra ne gu ba bi na so te wo ba bi say ade say bia ba bi kra me ya sure say tre no kra do ni problem with them say ba ku pay so ahu na anti ba ki o say comfort ada na mo yesa micro phone so eye me ya pa kwa wa ba tifi eye me ya pa because me hu say comfort sa so ahu enti say mo yesa ade na say mo ya ma adwen na sa akwa e bibi e wo honom fe ono na awo ne ma say mpo no say bibi kra ba ya eye ne ma o se afi open ne ma anka we watimi waka me be ne wom ana wo metua mo kansa me de ekoso nyina no me hu ne se wo se obusa ne se ejapade no wo hwan ho no o se wo mo ho enya sa na o kan efie ho na o mote enti e bi o madu ye o mo se sa akra no ko baka enkra ne betimi aba abeje efie no ababa we nso ko so on page apade ne ma no ne ba no hia no etinka ade enan ye che famia sa ne man ba ko a we ne sisie ne sei enti mo be me akasa asem we ya me da ante baki sa akọ ne sa bra sa akwa no so hwa na ade ne ye mpuntu juma wo ba bia wo na eye twitwa so ne ma me beje na ade fa ne ba bre no we ye tie nye kasa tintin bia fa ne ba bre no no mpe ne ba bi no ntna na mo fa ma japade de mo de be no ma ye safo ama na ya wo ene ukumpa na den kam de bi to upanta wo hu ama na sa akọni no wa wo bia na se oni bi na wo po bi de de ayi ne dia na kwan ko ni kọni ho wo beki ho me bua beki ni na wa no mu twan na me mpere na me nua be ma me na me ben ne pa kọni no na eben ni nua be ma ona ye pani ai aha e na akola ko di beki e na akora na ko di beki ni ho beki yesrew e wo bi ewie bi utwum ni betene ye pe akola we ontena wo nkyenta onya onyini du hwe ama sa akola no wote bia papa mu ofie wa ko wonsu lu ko hwe picture no o hwe video ko wonsu ko hu ni maame no ko wonsu ara na miensa no tiye no omu ni sa ayinum na wo hunu ni maame na okọ ni maame ho se mempene emra wa Ghana o papa na obeka se Jesus mfa emotion shem even se maame no kura abodam sabi oni te bia papa mo ana papa na wu a aban fa kwada no nhye nkumafo nso eye social worker ene ye de nkwala no be ma wo enti papa bia sra wo so kobra bio ye emotion de be shem fi se eya aha dwen eya obi a ho mani bio so ahunu enti be mi huna de kontia sister ya je akwala ya ta na niase de ne se ne dia hwe akwala ba ma onyina be kwara maame o obe kwani maame ho susu bre ho wo se ya ne dia fa na de ma no famien na man ba ko we anya bayi na de be ka so eni ani berebere wo na wo chem na wo no nya na chem na wo no ono na achima wo na ade oni ni kru na jai awari jai ba na papa ya ba be fa ne mba se baby amemetia ne ye and we releasing kwala na ma wo ana papa ya wuo o case ni sei eno ba ki ya nyame din srawo o kwa sorry ma sofu ntufo o de nyame din sra ne so de ma sofu ntufo na kwala no every next week iko o be hu ya ba ji kwala okay ya ba ji kwala no fi sa nya wo dia e wo bi na wie bi fa maame na de ma no na onya na somdwe cheche se bata da bi kura so yare da wa akola tinye sensu ama na no no obi ache mu man na ya wo mu na ma ji abo so se ye nua ba ma ne se ye wu a ma ye mfa enkwala de ma opia me mfa no e ma maame no ano be no de kansa wore na no sura na no fom ne kansa san wo yesra mu mamu fa sama o man no mra wo mu enkwala ne ye maame ne dia mu fa na de ma no na asumdie mra eya busua mienu ena nkwala ne yomu dia ya kwa kan amamre bu kura ma enka nkwala ne ye ekwa omuko obayi fio ne wo fa no mo na bu kwa bi se busa sister oni nua mema no ma ya mbo so reja kwaje mo fa asefo no mu nka ba bi no mu tete sa no so ide a onu obi adi na chi
sɛ nkwalaa nan kyɛsɛ trauma ɔmo de nkura ne fam nkwalaa deɛ na ɛmɛ ya nkwalaa deɛ na ɛmɛ ya baako ɔno nko ate baabi miɛnsa te baabi wabura ɔmo firi mogya baako mu na baa yi na miɛnsa te baabi enjoy na baako te baabi huna ma ne ɛno so ɛde a ɛwɛ ɛwura bɛki kɔwɔ deɛ wonni ba kɔpɛ bi ɛnyɛ obi ba na ade bɛyɛ wo ba fana deɛ ma no na asomdwe mmara wobɛte yɛ nka ama ma wie papa meda say Kovi organic tiger nut powder da bia ye dibia no tina da bia ye wa hoden e wa pomden a ye de bo adwumaden nti wo so pa bi di nam say vitamins A, B1, B6, C ni nyina hye muma say tam afa minerals, calcium, iron, potassium and zinc, sodium nyina aye muma e ya tadwe nko a na o maya ne powder kama wonya bia no pansuo de no asabi e de afra na wanom afa waduane a wodi enkwan kokko ni nsuo aduane ni nyina no asabi nso e de afra e bebo papa Emma wanya healthy digestive system. Afei wo blood pressure ni sugar level ni nyina ete kra Emma niema ekoyie die na kono ayira na nse bema bi wo hono ma ena me yire kra de wa ise me nua ba hoboa o feelings na ayira o yire bi anya se o nua ba besra wa da bomode na epe bi wo yire wonya o nua ba e ma ne se enye mu nua no ahu mu prepra ye mu prepra ye pa mu so ye na chese bi anya kama na Every Premium Nutrition Limited 0200 777 277 Hello, we are going. Obam, also munye dai. Muni yangu ya. Na mu munya ya ko, na mu di uraye. Na munya ize. Na mu di ati hwempam. Na mu di ati hwempam. Na ya hu si ya hu so. Na munya ize de mu buguru ya hu sa no. Ade we. Na ese munya. Na munya ya we. Mama wo de na di ka o ka so. Me so mu prepare. Na munya de mo kire no. Afa na oh, why video on panic say. Ena me ma de ba akopɛ. Mo se o mo pɛ wa. Yɛpɛ. Enye mu nua ma ne. Muntu yɛ nso no. Mu pɛja yɛ hwɛ so no. Mu fa me ma yɛ yɛ gini. Mo na sɔre. Omu. 0200 777 277 0200 777 2777 asamo 3p garlic mesha 3p babadia pebi pa nanom garlic enko no omodi aye we no wo mo twe garlic no kroje yamfa nsu amfra yamfa nsija so mo ahode nyina tam hahama wo mo de ka ho no vitamins and minerals ewom immune booster papa da bia na si ban abopampim makwan ma yade basa bia medipaduam afa me se wonya pressure and pressure ne de he 20 kura mutimi nya pressure wo eti misra wan tra ho kura ma pressure yade ne mansa wo de da bia no 3p garlic mixture ne no mo na nya ya na dro bia wo da so bia no wo betimi de aka ho na wanom asthma anasa ugu nsuo ntentem ugu nsuo a wote ya bomode na wo sanka 3p garlic mixture Every P-Work Naturals, Bora Pharmacy, and a Heba Shop Bia, na Equajo DM 0248928824 0248928824 Alaska Star Enterprise, Ghana's #1 original wallpaper center. Wallpapers are FM, every Germany, Canada, Spain, USA, France, Italy, Denmark, and a face Sweden, 80 hotels, restaurants, and so to and we'll be we here wallpaper. So this year with them TV studio, any FM studio, Nina, Alaska, and a mount be a woman, yaman F. Ubenya TV strips light, air-posy chemicals, and waterproof chemicals in a Yamamotoni de Doshon, Etia Bora, Alaska Star Enterprise, Yawamo Kumasia Doom, Mrs. Anoche Plaza, Prudential Bank Dynamo, Wholesale, and a fair retail, Yania Frame 0554 114878 0554 114878 Daiwood Herbal Hospital Asebram na wontu yade bia ase emfama woba wo de wosi so tam mpa ho da busumi bia hram ya ma tam mpa ho ma ya mushi wo ma tam mpa ho pa wo tam mpa ho da ko hu Dr. Daiwood na wo mo afa bema ahomache no nan wo mo se bema bia pagya ete wa wo mpagya no na chese eye case pa wo so ko hu doctor na wo mo emema ni pagya no na ema so mo time no e pa ho enro ya wo mo de ba dwa so no ebi aye Daiwood 360 capsules ya de 260 ya de ede sasabro ase ointment so ka ho wo ka bom a ya wo nyina da e bedwane afa Daiwood herbal mixture eno de treat malaria de na no mo ato na nse wontimi ni die na dro aye Daiwood
gold herbal mixture nkwada won me nyanya mfishia edumiensa pemfo ene wone a ema nkwara no fo entwe mo ho every no ho 0244 886437 0244886437 ya bia homa na to mafrefo momra mo na mwadwenche na momfa emran 0322498035 hello within ba bia kasa frame hello mpocho from nana ya mekase fi Cape Coast nana yetie o mpocho na mo hwe program no wo onia na mafaye na ochede line na yeyi nti wakada wo botre ya momfa mpocho mpeda mechira ma adwene wo anti comfort na asam no ma me mpocho anti comfort won mo na wonje na banam ai aye ye kwanko na se wontum wonje for ni nyina amana akun na wo ba kill saze no ho na nanyu azinechi no wonje na wonfa na na man samane si wo saze na wo kan ni ne benyi ni anu wo kan oya akoshi Mr. Manka to azinechi direct or the way the second born na yare babon that time na we bin kana wo first born na yare do mun no fra hen ka cha hen do ko be benyi no of the first born no ko what an question. Ya say, ya the first born on a man of Benin more than a cray. 6 months, and I'm Indian or we. And you know, the second born and we always have for. And the Yashana only 2 years, aqua school. And the man Casamaka, the family at you home. I call your papa, I call one young here. Fine, you know that I Yashana, if you want to papa in the room. Either the other corner of the kind of her, and maybe any other corner, the other Bakwaka kind of her. Yes, upon the papa, so no, Mamma, that's a crown, one of the Naka coming who one crown. No, said the one idea in our war, and many say, can you even more access? Kakabon with the HS. As you vacation, yeah, what will I show him? You say, a question one. Then see a one table one on what the market is, one more question number. Nancy. Oh, you want to pay. Yeah, that's it. Yeah, that's it. I just thought, say, little man, or your tutu. Also, I'm paying Japan pay. Yeah, that's it, Papa. Pass somebody they said the city, no. I am more than 20, Mama. I would never be a casa free. Hello? Okay. Hello, would never be a casa free. Hello. And I would never be a casa free. I'm a woman, I'm a Sophie Giba. Okay, Papa, and you. Aha. Oban way man woman me can't see to play so hormone de kum woman ya man me can't see to play me say me say de me can't see to play so woman de kum be man ana ni nyina chi no so dana wo mu si ye no ana wo mu wa hye da sa de be ya nkwala no ntimi nko mo ma me ho no wo mu nya da ni bi na be sremo ada wo ma be sremo a bo fa nkwala ni nyina ma wo mu ma me na da no so When you are about almost on first and see it, and you couldn't Yajma and Yajapa. May I say hello? We didn't have a casa free. Hello? Hello, Yatonka, we didn't have a casa free. The Pajam Casa Prada and Session Moase. Okay, until and the did free show fully. Wabana seminar make a dear in Kola. The Pacham Kolan, Mofaso, you, my dear Mano. Wabana, what Akalan one, why you pay for pa? Why you pay for one idea? When you see I was here and one outside the Damasi. Yes, yeah, say hello. Hello, Andrew Smith. Andrew, tell. Namapia, may report to Mama. Adi a wode ye mema no enye yemfa muti modern mutan na masa san dia ba kuma na masa chi atu yempesa akura mema ni yempesa akura iti ma report Marcus we dem stra woni na na kue ni ma ye mema no oh join the report na hello we did have ya say free Really baba eh na ma joso ofakwata really baba so wa ma ku ya no ni abama me ma no be japo nya munye na be dia ni aba ku ya ma me enti ano papa mi ni aba ye ka che visitor be kini che so bi se bi akole ya wa ji na bodri o ma mi ti ase o ma mi wuye e na se do ma mi so nya ju ha that is na me nya ji wo bi ba na so ma ni hu o ma mi ade
one ya no nya fi wo po ma ya ma na wo bra wo kan bra wo bra no we wo bra na ne ba no ko wo ya da no fata e te te ta no fa yi ta yi ba ma no no nya na su ni da mi ya ba Neda, say hello. Hello. Good afternoon. Hey, Bacham Kazasa, I see a friend, Joyce. Joyce, and you? Me Bacho, and Clan Miss Loma, Muntin Clanama, or Mamma. Nana, no, got any Indio, but with you. No more a swap one or more or more try am piano. Then two or more case, and you are still mother. Muntin Clanama. And my mamma and mamma, and I'm quite in moving on my show, Mamma. Can I say hello? Dunia ba ma. Majo so be mena. E ba so me na mi din de black no a. Ta fo ya ti na mo black ni ne na. E ye de mi do great dancing pepe. Dunia ba me ba so ma me tia ma ko ba bi o bia na me fanti anso ma ofaya o. A o chale to oduna fe a o ti mo fa. Na me ni no kura fe me de da me ka fe fidi me puma sible eni yi ana da biya mo hwehwe so wu ele asati yesu na ye die no dunia ba nyame ni no kura se ye ma ni na ma ni gina obi adwen aye so wu de besle ni nya ba no akwala no nya ba akofo na wo ba enti de ye pa sungi ebe di mo ho de ni ye pa fe o de ne to ebe to ne da nyame nka mo pa me da amen. Neda, say hello. Hello. Ama papa bi. Nyame nhyira ota adwuma na wo ye no. Nyame nka mo ho na mentia prophet wine. Omandi for ne ma Ophelia, former president. Papa no na se no. Na mentia me best mommy. Minito ni akwala mi musa de omuntu tie. Adomunti akode ho. Na men komende no se aya me kadi bi se ensunu mienu nya ntokwa ensensan no asabi wo mo hu ni asem no wo mo de nyame abo mo so mo metisi wo mo baabi no wo mo mum na e fasa wo hawo ne wo ya mu no cause ko ba nyina nkwala no na sofa o cause mami a ofle ni a o se akola wa fatiti ni ama no a sabi o ko school papa nyame ma ne nyesa because obi kan say ensamafo kra se pedodo ne ntese ate atefo eti so ya akola ni ye said ye wo kan radio so de ya nyame nhyira no nyame nye ne kati nyame ma na hoden no timi nya akola ne sa na emom se ntesa na obepe nyame ni mu adom na se nipa ni mu adom dia nyame nsesa na agene na men komensem so maami a o so obeje nkola yi pepa ne chew oje nkola na obetimi ahwe o mama ye die se mo ne me mati na walija ye baya aya ye mu ni kwan se mo man nkola no sembia nkola ne so pasa o ebi kura nkola on papa ti ase ko o mo kura no ebi kura no mu ni ani die batata no wayi wani na o ti baabi on ti sembia walija ye ne ba senya be ma na e ma nkola ho kire no a na oba nso ama nkola no ho kire no eti esira mo ti se so bi se o wa hodin se obi te akola no na akola no meye virgin na fe nko ka se be ma na busuafo we fi we nyi se dia fa me ni aba monye die mbetimi and I say last caller udi baby akase free That's all me did the next part. Yes, what in fear say? That's all I say. What in fear say? That's everyone 18. Yo, yentia why? That's all that me kind of say, oh, Albano, Mr. Amuhana Munjana Banaman. Not dying so much to be managed to say, on to be the Baman and Bran, no one can say, I want a dino and pet. Mr. Amuhana Munjit, the Baman, and I won't sign the exact Padian demand. That's all Miss Sam, you are going now, how you can't fight a microphone. That's say Hannah Brahma Quine. Emma and Neuku Akumamu Sam Juma Dia, Yadeva Somo, Yadinina, Yadi AC, Nana Kuya Coco, Abapa, Koshesi Kapa, and a fay Pastor Julius Nabane, Evangelist Samuel Mensa, producer, Ishmael Haywood, Nana Adama, Osha, our Facebook, no, as so many at the Ama Sawa Sapon. Yeah, call Marcos, yeah, Papa, you may dear, AC Marcos, and now so Sabre, Ghana, Yana Sports, Asantivai, Ajia Tumo, Akuma Sports, and this one. Ghana.